nyini mu ma bibia ye prom wokọ baabi a tonton anodwe ana baabi a ye omutu ensuo ene ensa no ya bodin vital milk na jewodi perfect series ngoma no ewa adwaman so my friend nya bia school one ma bia school twase o mo kenkan eye perfect eno na ngoma sua so ya agyatum anaka enso agyatum ya Ghana kyerɛkyerɛfo ma tanfo nyina nso so de omonsa atim so a eno na mofra no kenkan ye efiri KG1 kosi JHS rabofra no besua de a eye perfect ngoma no a na ya agyatum omayimu na wo mo set mock exams terminal exam na fe midterm examination ahodo into moton safre suku ahodo mu akanifo na afia wofo nyina seda na da mo no mo emedu kasebo meje ngoma ahodo bi ene semisa ahodo bi efa nkodi djumansa na nso hwe brekese no aduru ngoma akoto ama bofra da bia wokan enso hwe baba bia nso na wadi ntwo kope perfect ni bi ma no ate no nkenkan na nyoma nkoso ye kumase putu jomo station no akra dan so my first stop ena wo mubutu 0243299938 and 0540755465 ya homa mpanifo edidi djuma waso ye honom enuma na eboa aso yasene na awie ensema hodo no yakenkan ede amamosamfo ofa John entwi bo siako labo asomfonom no eyemienumdin Mami ajuwa nyanta tando menin abrewaba kofitumasi afe ya shansam na se ya kwashase ya de free kumawu na kumawu arehosam a na watwa wie ya dameremenda esi ye wo hona busia wo hwe videos ahodo eba social media ne so na ni nyai papa ni nyina da ene se lobya kwanhia bi na esi ye na we kura de kasi bi ena kumawu kwan agwa no yenti Kasa na ya wamode atwe anwia no ena ba ku feli breaki no obi kiosa wabobo wo ho en wode ekonum mu enipa mro madam no ene ne mamienu ena nipa ba ko ka ho a wono so no wo store ho wono so afiri mu wuyo mu firi ho a afoforo bi kura no wo ho nso de epra no ebi so wo so a wo so pra no na se eni akwa ko yenyan papa na asemisi ye no wodansani ya no wono ewo ho ya wo hu de ko so nyina eye kwabranya ko enya ko atwe yenkra de wo hu ye na no memre da brahosami mu ewo kumawu wo twa emfonyiri akere yen Rebeti yaka se yanti asem de aya memenda ya etwam ye yanti asem de kura wo kumawu empeso ya so aye kumoku na kasa dua mu a ye fa ba bi enzogo junction ehona abaria fefe bi aja wasua na dwuma aja wa bebo na sese kakra wa ye na dwuma kakra wo yetie enzogo junction we ya so company bi ye sa ya kwa na wo papiase wodu na maye no makofa nwe ba ya me mfa fie na ofeli break wo ya na nakobo adu sei ene na na biye kwa na so ni sanea to feli ye no according to panimphobia wo no omo se na nkura bi wo park na wo private park na so ball ba se obefa ho no ha no o de ba sa no de be pem container no omo wo mu die ofa da mementa na die kuma wo die abeso no pa obi abo be se 432 ayi wona die wo ye wadwane dia wo ntimi ni kura nkura mienu panimfo mienu omu nyina ene omo prepare die aja omo de omo wo hospital a ya me adunti ese de omo ye oba ne die miss maame na wo ayi wono omo cha die do ko oho ene wa bakomu a odi ne kwenka kakra mienu ne die omo ya oho omo du omo kwenka kakra okuma wo no ena hwe oyi ne we sa ba beto ye die awra wo sem ena mo tekne atifo ne mpanimfo ho nyina motie ne die tade motie ne sa na tie awra wo sem pa kontena na yam ye ba yo be abusiamu ya dodo container no ye mu adwuma no ena kaya atwe anwia no amode ye kwan efeli break no de konu container ni mu a enipa enan de na no mermende kumawu one man ti asem de ena atese kwabranya ko asemisi ye no ndo gina ho watwa emfonyini de ekoso nyina da e de amaye na ye penal mo director ya wo kumawu ho ene na di nkoma homa ne ntomu etomo ebeba na ne akwakosie nyina da wode emu amane aboye ofori krom mpasua so ena afo nkwanta ewo na mprempren ya kasanya ntie se ejakesie bi atobia ye bi aka ho bi ama de shebebro 700 na sebri wo ho aka na koba ni se ye kwame ageni boaten professor kokoto wadi akire ye kwane nche ahoma so ne nchire mu ahodo aka mu nyina no
what the abesum ya kwame ya wi otumi nka me mo ha ma je so braba ye na asie e wo fori krom emu amanebo etisen abraba medase Saudru afon kwanta ne bo no ba ko obia wona sisa scraps your friends scrap dealers no wona tie o mabo mo sesen ho ana okyerese ojabani bi ato ho nam so ma ye shops be 700 nese be bia ntabudan na o manfo ne wo ho no abobbo na omutimu no okyerese ahye na the hard rain is dodo no a oche ho no eye wona eye power per adwuma bi onu ma bi binti odi atukotena ba yemfem ha no mo no eye power pa enwumere mu konantimu a edredu na wonum aba na wonum aba beda eno na ominim ade kura ba ye se ekase bia omoda be 700 hanson de eja tum ama ni nyina ahyedwere be ye ha adwene se sa power fo wo kire se oba ha pedi kakra wodi ye niema akra otumi totoye na meje no Washington nyina binim kra pan ahye ya tese uchema ayara husimi pa na kire se na no nda no na abo be se no na pa ho sima aduasa no hu se eja no ahyase efreye di omabo no baako eno ana obo modi bia se ko betimi adum no am so boy no wonum entumi enum no to hwe mo tirim a nipa be sa ha san ani eche die ye ka sei omuni baabi a onum ebeda na nkampese wonum atena na we ye de kan afim pin no du motwe mu saa bia ye ka ho asemen eja to ho ema omanfo agya pade ne mu ohwere ho no na enya asem ketwa ene ne wo kyerese ja san to bi mu a ene akwakoya rekosem pa na wo kyerese sabredi ho akyeron patpo fo no oso wosu frem penimfo sebe ya nko mo free so mba ha kama bobo no nyina ejatom na hye ompan po obesori akọ adwuma wo kyerese nyina ayebasa enti omo sene penimfo aboa wo no enti uduro for kromansi ne mu a afọ nkwanta na kyire ho no mo be bia papa fo mabobo tabudan ne ade omodem no na tabudan be 700 die nyina ejatom ama ahye dwerebe. Okay, kwame yeda se kosu ne di akire de be film aba no bresem ye be sama kwan na ye de abesom we ye kwame agye ni mbu aten professor kokoto na ma ne bo ya wodi free afon kwantara ho samu asie ye agya atobia ye bia wo frɛ honom zongo line se bre kase di adehye pi ana wo mo ho a kire wonom na ye kwa kopie mu ewo esuboy abako ho bi wo ho ene ye fatwa so e ebusuafo ye toaso na we no ayenkwanhia eni enyan yuton basa wo so kwantufo efri yeji ede ko enkran na bra woduru so hum apietu kago ka bia esi kwan nchen shankani ade akogyamu ma eni ayenyan na mprempre ye kasa yuton basa ne driver anase ni mate ne de babi omuda na eni ayenyan eni adehye bia wo prepra ka ho no akwakoya rahosam kese na koba ni se ye jesi amankwa ya amane boni a woto ye nkra wa asemi ho obe no miensa enefa yanti atempa ni nyina ne se eye yuton bus here the registration number GT 8523-25 ede akwantufo afidi CFC ebesin atwem akọ Accra ebi nso betwa so akọ Sogakope ene Adidome na emra omo bedu online na omo bedu eye suhum apietu no yanti asem de na omo ti bas ni hwehwem kakra dan di pepe se na cargo cars nkitwa ibi say esi eye main road no Accra Kumasi main road no so enti mra omo duru ono omnum ne esi ye na bus return bus ya enu fiu ye di driver e de bo cargo car ni mu a e ma si an lock ye si an lock sa no e ma sa no eto ekohwe eye restaurant bia e ben main road no so me na okasa mprempren yen o driver ni onu kwa return bus ni mate there o me pra mu thing papa yi na mo mpe return bus mi twa ni foni atrewa we bus na o driver ni any mate no e wo form na a passenger for so etisro no enti eba ne sa no passenger na no e pra e na fi eba ni mate ni so a
almost from no almost frame one thing. Mamma Cassan one, according to 4 years, almost years, Edo Meniata, Akan, a bit no ha. Nanka, no, ma'am, no one to change from one. I mean, at the Copotia, a year. In Abema, now, and pay no more I'm when it's saying, and then it's here. And I pay the free the and run a job. And as Andra in Bremoa, now, yeah, the Sinaconca, send on the country more. And Kaukuti and I, air conca, and Uncle Sinaco, so Gaco Penny, who empotemo. Na yamene mnukweni ye free ejibani na driver no one na nantenye ye bonanka senka wa ye won ton mudo kwanin ye na otene ne mu pa anti ye bonanka ya senka wa ye de won bra fom sene be yanka wode ye befo nti ye beduro lenda do me amino ka ze kuna me mada nti minim ra ye beduro lenda do nti bra wa kwa mene ne ti a oji ma me dia ba fra de sin na so o ti ko to na de obeto obeba ya no kamera na me nam ti ya duro lenda do. The from Linda Road, was your idea. Member 7 and 17. The me and the Prancana Beppin. And maybe I made some. Oh, we don't know pie. We don't know pie, and we don't know the seafoam. And I'm glad you know, can remember my job, and I made you a we don't made it. The seafoam. And the driver now, or they are now made here. You made the money. But now the engine got to be a but no condition, and yet. After I was got the year, but almost 3 hours, no moon to me. If you don't go for a car, I can't. And I have a train car, no, and my bank a credit moment to me there, but who we did. Some men are you PH bear 4, and I have PH bear 536. If you bear 536, because Canada did load 4, Embra. Canada did load 4 to load you and I will bear 536 in the 2 PH. And see, apart from the 2 PH, you know, but see, you can't so ever stand on fan bellet. And over time, apart from Horham, the Lena Johnson, a vetinaya. That when she ever see. Yes, PH is the cat and any Yamuno. O my boy and Kaya say. The war this time, and my echo, Ukruma, Opena ye. Bonka and I'm a jumping for bit my apple, no call my. Minia, one more year, you'll be auntie. And the Kaya have a shack with any young and the Sertano, you could have some any man. What do you call Luku? And so my and the Papa Young. And they say a year and no, who's in San Swan after ye. Say they drive on what in any new, the next time be there. Yamini had an answer, will be a for now, Nipan Afra. And I mean, I don't have to be a Winsina in the money. It's not that I'm going to for no more you talk about in the and I know much you can come on. Semu Mako sama iniama. Crown Quenchia sees whom appear to a more manable and a Jesse Amankwa, or the Abasumi. Na yatwaso dia na yekọ esuboy we no arehosem bi asan asi kumase ene enkran kwantempon no eso nan no memreda no anopa na asuhum municipal fire station one more ene bo amane chancem 24 no won motewa ene obi efre won mumro na lori akwanhia si won mo se ko ne ba be 255 ana se kwa akobọ be no miensa ne sade ba be chie and womo edi animu frefre firefighters ahodo ni bia STNO2 entwifosen wono ena edi won manim edi omokọ ba bia na rehosemi asie no omokọ na sesi wo esuboy hɔ a wode kɔ enkane kumase kwantempon ne so amfiri hɔ ba bi no omo ekira se wabro omokɔ ye no na se ka na muni ya achia akafa no omokɔ ye na se aboafo bi e ba hɔ no woma ye oma famudi atumi ye nipa bia ye de omo ekosuhum government hospital no omo kira se wabro omokɔ ye no sɛdeɛ no ɔhyenkani a na wotwi ɔhyen babia no akwakohye no no omo benya ɛho akade a ye betumi de atwitwa baabi abubu baabi na yetumi ayi ɔhyenkani no dumdafo ye kɔ ye ɛkyerɛ sɛ ɔhyenkani ne kɔ ba asɛnti wɔno de wo preprem no ɔden pa wɔn mo makade wɔn nso pra no na mu ɔden na so yeyi wɔn ntambem kɔ suhu nti wɔn de akwakohye man no cases a na sɛ yada wɔn dodo no mo ka nim no eye 34 nyasem keto akura o kia yi bi grandbed bi na akwakonya saa akwanhia no memrenda no ano pepepepepepepe no mo se ba saa no be ahomache no nan mu ho no na sama traffic ache won kra ne kumase kwan ne so ne nyina mu dumdafo bom homoden clear bibia tententem sa de be ya car no we ba no wo mu nyina meka junction ne so a arehosam ne asiye no wo mo de aba betu dwa kire se eniama bi na ewo mu odie wo mu etumi eye ya de be ye wom
nso mu pra ye lawyer akwanhia ni mu no emergency cases abofo nti suhum aban ayaresabia na wonum nyina da ewo ya apomde adwumefo eboa ahwe wonum ohyenkani ne kro prepre mu ɔden no ɔno nso saa ɛna yɛhwɛ agye wɔ mu aka ho bi ɛma mpanyimfo gyina mu atufo sɛ afia so abia wo ba lawyer akwanhia ya dɔso do afia na ya hye afia na se enti ade hye ayo mu twi hyɛn wɔn mo mani ɛna hɔ no mo nkɔ ne brɛ jojo titiru ne ɛkwan yɛ muwa long way highway drive no mu di agina mu saa sane ɛbɛyɛ ade yɛ sase yɛ titie ɛso ɛbɛtumi abafom na ka kwanhyia ne mu nsɛm ya na aka ho bi na National Road Safety Authority emu mpanimfo abunkunta bi ɛde nsunsuanso aba abɔnten na wɔkyerɛ sɛ afi atwa mu ya 2025 no every January bosome no besi November bosome no mu onipa enam ka kwanhyia so ma wɔhwere wɔn kwa ɛyɛ 2673 ɛno na wɔkyerɛ so de toto 2024 de no ho afi atwa mu de no na ɛwɔ soro pa na panyi kasa mu na wɔda na di fa baabi sɛ we no efiri adriverfo mu komirika tente ɛwɔ ya kwantempo ahodoɔ so ɛno da nkyɛn a wɔn mo bronsa ɛde kotwi cars ahodoɔ ɛno nso ka ho bi ahyɛnkafo bi wɔ hɔ nso a wɔni tumi krataa ma ne kwan sɛ ontwi car license no ɛno ɛda nkyɛn na afei cars ahodoɔ bi nso a yɛn license ɛne nam akwantempo ahodoɔ so ne nyinaa ka nneɛma ahodoɔ ɛnam so ma nkwanhyia no ɛkɔ soro paa fi atwa mu no emu na no na wɔkyerɛ sɛ ɛbra so sɛ mpanifo yɛ nkyerɛkyerɛ dwumadi ahodoɔ ɛde ma ahyɛnkafo ya wɔdi dwuma ɔman Ghana yi mu afei ɛkwan so kɔsɛkɔsɛ ho mmara ahodoɔ nyinaa no wɔnom bɛhwɛ ayire mu ama ahyɛnkafo ahwɛ na wɔnom ɛde adi dwuma na omunkontabuo mu no ɛna wɔkyerɛ sɛ afi atwa mu no mo enipa ɛnam kan kwanhyia so ɛma wɔnom ɛto anananom ɛwɔ nseɛ do no ɛno egina 13,320 ɛno yɛ nkwanhyia dodo a esiye 13,320 na cars ahodo a wɔn ho kaayɛ ɛwɔ san nkwanhyia ahodo yi mu no ɛyɛ 22,532 ɛno ɛyɛ cars ahodo a wɔn ho kaayɛ ɛwɔ nkwanhyia mu na emu 15,173 ɛyɛ de hye bi nso a wɔn nso eprepraeɛ na wɔn nkontabuo mu no wɔn san so da na di ɛfa baabi sɛ ɔhamu nkyɛmu no aduanan nson 47 ɛyɛ nkwanhyia ahodo a na ani ɛnhyɛ da nyanyan anhyɛ da nyɛ kɛseɛ bia na de ani nso yɛ nyan paa no ɛno nso ɔhamu nkyɛmu no ɛyɛ aduasa nsia 36 ɛna afei wɔn a nam nkwanhyia ahodo yi so ma wɔtɔ na nanom wɔn nsie do no ɔhamu nkyɛmu no egyina edunson 17 na ɛno mu na wɔkyerɛ sɛ wei no 2,312 ɛyɛ adehye bi a wɔnom nam kwa ho na ka na bɔ no tim no da hɔ watɔ na nanom ɛwɔ nsie do 2,312 ya emu 296 ɛyɛ mmɔfra efiri mfinhyia dunwɔtwe ɛde ba fam a wɔn ehye wɔn nkwanhyia wu afi atwa mu nam kan nkwanhyia ne 296 ɛna afei emu mmarima ɛna dɔɔso paa na mpanimfoɔ no wɔn 2,377 no ɛyɛ mpanimfoɔ so a wɔtɔ na nanom wɔn nsia do ɛnam kan nkwanhyia nti na emu mmarima ɛna dɔɔso paa ɔhamu nkyɛmu no mmarima no nko agyina aduowɔtwe 80% na ɔkyerɛ mu sɛ saa nkwanhyia ahodoɔ nyinaa no asante mantam yi mu apuoyɛ mantam no mu ɛna afei nkramantam no mu ɛno na dodoɔ na akɔɔ so a nipa dodoɔ na nso ɛnam so ɔtɔ na nanom ɛwɔ nsia do ntu panyin a wɔno ɛna yɛ panyin abɛdi akyire planning and programs so called National Road Safety Authority aso hɔ no ma owura Henry Asomani wɔde nsɛm ato dwa kyerɛ sɛ afi mu de wɔmbɛhwɛ na kwan so kɔsɛkɔsɛ ho mmara ahodoɔ no wo ma hyɛ ama hyɛnkafoɔ ɛde yɛ adwuma kumawara hosɛm wasi yɛ no yankɔ na yɛne nadmo director owura Evans Adomako enkodi enkomo ne yemisa sɛ kɔba asa no ka no watumi ayi anamɔ bɛn na wotu ɛde afa stores a yɛ mpempi ɛwɔ kwan ho ɛne de wɔmbɛtumi ayɛ ɛde aboa mirate menka ma he mede wo so wo mini aba Adama arahosɛm a nanu ada esi wɔ kumawu bɛsi na ka no yɛyɛ free shop nim na me adaroma yɛtimi ayi ɛde afiri hɔ na sabri a yɛka sɛ yɛhwɛ a bia yɛ arahosɛm si yɛ no ɛne stores no containers ahodoɔ bebree no a asisisi hɔ anamɔ bɛn na akɔba sɛ yɛtudi afa mede wase bebree mini aba mɛfɛ me kyɛ watie fo nso ɛbaa ne saa no wonim sɛ ne nadmo si yɛ adwuma fa ɛbra esi yɛ no yɛ ne police ne fire service nyina timi kɔhyia hɔ ɛbɔ modern sɛ betimi rescue wɔn nyina wɔn a wɔn timi survive yɛ ne wɔn a wɔn timi afrim after we no
ye the machines e ba e be yi car na kasa di free ho ye ko ha no pay kra ye operations ne sai ko ha no pay enti containers e wo ho any stores e wo ho nyina ya ma wo instruction say ya ma wo 1 month omo fa pe ba bi enyo mo ne ma nyina fa free ho because ba bi e wo no kwasem nie car bia e wo e T junction sa main road na free Kumasi e ko Kumawu fie no Krobea ko wa ye fe na botanso ho no ye bepo so eti car no sane a Maserati wo bepo na afo pe. This is the second time bibi sa sie na driver we no try say eka o ye den wa boy de Maserati no ene ma ne fa ho a ko fa sa enkwahye we say e de ba ye no eti de ofri Kumawu e ba Kumasi ene de ofri abotanso e ba Kumawu ana Kumasi no nyade ya wo behu so obi ba because of sa containers ahoro e ho no ti no enti na chese se etu anamo se omo be yi ni nyina free ho se de be ya obi ofri abotanso ba ana de ofri Kumawu e be sia ko Kumasi no be hunu se obi free abotanso pie ana se obi so free ha ba and at the same time no abotanso station so e ho ana wo ba bia wo no eye esen bia ya accident we ne si ye no ti wo bisam ya ye tu anamo apa ho a ya ka krom se ya ma wo 1 month omo fa enyi containers na de na e wo ho no nyina enfam free ho no ma mi jamu akono si so mame nipa dodo san na wafiri mu dodo san na muyi wo mu asabre wo mu hoye me da wasi bebre me niaba me na o ka sei nipa no enan na frame nipa 9 na frame enum na omo da ayasabia driver no eka ho ebie no fa Raven se na se papa wo bre en wada je awie wanya ediama Otec kase Abusia eni a yekotie yi eye Nadmo director wo Kumawu ora Evans Adomako nano ara hosa memre dade si ye na atese wodi emu amanebo ede aboyawie ye gina we so na ensema hodo aboabo no de bra mu ni nyina de si wo hasamfo ofa John entwi bo sia kola bo na bedi a kire na kwadwo apia endoba afia aboadwoa kwame jeni boatin professor kokoto eja sam wonum nyina ye aboafo akase no emu papilo ka ho wono ko ya no wi yobebo echidom man sama hodo ne kenkan ede ema mu senior man mozi akwase no nyina womyo mafa mu dia mai wo Facebook ne so ene YouTube ne so baabia wunya bi ehweye enuanom no yeje mienu midin mame ajowa nyanta tando meni brewa ba Kofi Twumasi kase no si ye kona Alexis fashion design e wa agrika bru aso wo bia tuma ma de hye nya bitie nti Mr Alex Mensan wi ye chia no odwuma so a won so wodi e de boa Otec FM ane na ye chia no Asem Beba Dabi abusua etwaso apomodin mapade eno ane hepa plus mixture apomodin mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Pavi, and the Black Smokes Mr. No, malaria dronana. Annie, say an answer. Who bet ye the same wife, you testy positive. I am no. Says a cool malaria morning, yina. I'm yina negative. Adia, 1 hour, Hepa plus mixture no, and what do you swabber? Cynthia, I was so immune system, a strong debia. Anti Pavi, a support immune system no. Not plus smokes no so, to malaria no good. Malaria symptoms, at a say a tipaye, a fear, one more tour, and 1 minute. Achakura 4 days, not Pavi, and the plasmox mixer, 1 nominal, 2 malaria and asakura. And yes, I dear Kuhu doctor. For 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grady Pa Pavi, plasmox. And Hepa plus Nina. A pen for a battle more manufo, and Quadawan in fear do you come. Our pharmacist in her bar shop. FDA, I did in Kratwayatu. Hey, Opani, Mashusha watch, sir, perfect series books here. Oh, mamma, go to be mamma, mano. Oh, Jajai, Abua Wamo say what to making kind kama, what cabrofo, wow. Now, when I walk ready, a Jajai. Wonderful. Miss Ghana for GIJ perfect series. At 2 more, dear, Jai, no, dear, in D4, and a chair woman, Pia, our crutch, nursery, any KG, books, PAB, and our science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing. OWAP, Nina, a free basic 1, equals basic 6.
6 English every basic 1 ekosi junior high school ne ba ne combine so a owo ni nyina bi English nom ane maths nom me say books bia ni ho a perfect series any bi na GS ane naka enso am approval enti obata bia nkoto bi mane ba na so we de school bi kura betumi akotu akoton ama ni students o na eno kura de wo table no so say hwi wo mo say set mock exams terminal exams and midterm exams at the mass school so a ehia wo mo a atufo nko aputu aja station ho a enkran dance mine first stop any omamu ba bia ye tonton books bia for 0243 299938 and 0540 755 465 perfect series. Your world's future is secured. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi Plus Mox. Hepa Plus mixture. Etutu malaria anase kura. Sweet darling. My beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixture. Enye adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Otec 1029Fm. Edue ma general well-being. Ebusua pomudin ho hia me yie. Esne bibia. Enti me manom pafia ha. She, oye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And there won so ye Hepa Plus wife na abua no. Hepa Plus mixer. Ma je dure di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo ni mfie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba so. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapo budra mapa. MDRG ejede nkra so ya. Me dofo pa. Me pa ocho. By Grace Hospital. E won sem kakra bi bisawo. Da bay pa na opa ebrese. Ena de menyare o nanso me ko hospital me ko ye check up. Me pese me hu se de me nipadua no akwa internal organs no esi ye adwuma. Me pese me hu na hoɔden se de tie me brɛboɔ me kidney eye wosa cholesterol dodo ewo mi mu me genotype say me ye AA me ye AS me blood group me full blood count ehia pa say ye periodic medical checkup ye checkup na no na bibi sie ya ye hu ne ntem ye timi ye bibi fa ho by Grace Hospital ewo lab facility ai de hwehwemu ahoduo pii ye hwe wanim so beba be ye hwehwemu se be ya wo behunu wapomudin gina bre Oni yankasa wo 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05. Yeah. Yes, which cola? Bigo Cola, of course. Everybody take a sip, make you feel the variety. Bigo, refreshing and exciting, yeah, we love Bigo. For the party, Agbonaya, Bigo Naya Pet, Bochie Manuaya, Bigo Nami Philly, Cola cocktail, Apunana coconut, lemon lime strawberry, tamarind grape orange, yeah, Bigo. Take a sip and feel the vibes, yeah, Bigo. Otec 1029 FM. Take a sip and feel the vibes, yo. Big on taste and big on refreshment. Big on taste, refresh your vibes. Setting the trends that others can only follow. Otec 102.9 FM, the pride of Ashanti. Setting the trends that others can only follow. Otec 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua, Ori Abe, Akusie. Oti Quantum Pon Mo Sir Orni Marika Na O Okokodoro Asem Beba Dabi o Yesu Woha Yanbisa Peter Otec Asem Beba Dabi Woha Wuko Tie Hefa Piao Adonu Muguhura Aye na Sienkam Ise nyuma obiara ni nyuma no dɔɔso nanso deɛ ɔde ama nipa no
eno no wede ohwe so edidigi Otec nyame ma wonwuma no enkoso opani a wo pie adwuma no enkoso nyinkyere enkoso abawo enkoso enkankan kwa mantie no wo ye modwuma wo mu nyina da papa ma wo ahoɔden ahoɔden wo mo dia ene se ame no kasa no bai enkwa na wo dia ma no wo dia asɛm yɛ wo so wo dia sene ya metumi ate atɔ obranye ho hwe bi pata ya sɛdeɛ na ade akyɛ na ade asɔ bi ebi nso wo mo so na ni asɛm yɛ dini wo mo kwani mu kura na asekan enwo no tutuo nso omo mpaaba omo da so busua ye waduma na papa we die ne kense we kan sha ayi ni na ase nkam bo wo mu nyina ho ban e bibia ye kia mo brofo enyanka papa wa yi bi Otec mo wonyi nkire ne duma ni ntumpon no mo tumpa abotre odo ensema ya no mo tika e futu sema yo ne na ya ne kire se wo mu gu ani ma se nya sa na mo tie o mo ka se aduma na mo ye no emra wo mu obi ani ma se ne mo ye yo kaka ye Asem Beba Dabi papa nka wo mo e fi sa abre do hwiri kopum bra odo obi a bekɔ no de baba betena se a se de be ya on be sisi na bibia so ye 102.9 FM tumi no ense wo ma nya kokoduo emfanya kopum bra wa obi woni mo nyamo adum ni amen Asem Beba Dabi eya say amanfo akabia Matila oma futue usum say futue enye adwuma Asem Beba Dabi se ye be pese ye be frɛ wo yere a one ne wo hoi wa na wo baba no e wo fia ha wo bepe mpe le no ye je kushina no le ontu Asem Beba Dabi tuna no ontu mate se wo so obetu ama wo atwo mate okay okay mate any edase Krobea aja nyame shirawo amen me da obodi ase ona boy asida tosumienu enkoma mu mpanyimfo ne wabegyafo de tosumiensa enkoma tiefo no se me da tiefo no nso ase Asem Beba Dabi me fa akonya yeso aka kira me nuanu ma mu ba ne se ukọ awale abisa kwa misa na se ukomu a Asem Beba Dabi ukọ awade bisa na ye nyinkira o se wa misa nyame a na nyame anyi ankyerɛ sɛ ɔba we na yɛ wodia na sɛ wohwɛ ne tu ne ne nofo na nanim han na sɛ wodi akyire a Asem Beba Dabi enti wo mo hwɛ yie sɛ obi kɔ awale a ɔmmisa Nyankopɔn sɛ woni Nyankopɔn na sɛ busum na wosum a sɛ wokɔ awale a bisa obusum a wosum no na ɔnyi nkyerɛ sɛ ɔba na awokɔ kɔwale no sɛ ni sei ɛyɛ ma fa anyɛ ma wa na wagyae Abraham ka kyerɛ na koa ne sɛ onkɔ hwehwɛ yere blɛ no ma ne ba Isaac no ɔbɔmpae na otumfo Nyankopɔn kyerɛ no ɔba pa a ɔsɛ ɔware ma Isaac na Isaac anya ayere pa ɔne ne tena good Asem Beba Dabi yenso dase enti wahu sɛ emema ba wo yere ɔmo ba no hɔ ɔfa mpana a wahu bi mahu tretama physically asɛm wo ya wɔkana no ya medonyame ne salame yɛ ne me maame a wada fam uti nkanya abutre na menya na medwene nsam bebre ho nka me ku nipa ɛwɔ ne dɛm hɔ na me kɔɛ no ɔno bɛma na da sɔre ɛna ɔkɔ akɔtɔ dwane abra bɛma no nti wokɔtɔ ɛna me kɔtɔ bɛma no nsuo ne bucket ne pankaseɛ ɛde asi hɔ no no ɛna ɔde ne ntoma sesa fam hɔ dwae ne dɛm hɔ dan no nso ɛda ketewa bi ɛna bɛma na manage ne ho adwane ne ho wɔ dɛm hɔ ɛpepa ne ho ɛde bawsa pan ɔsa atena matress no so ɛsrɛ nku bibi na de me kɔ hɔ sɛ nka me kɔhwɛ nkora no me kɔduru nkora no wɔ abɔnten me kɔduru yana na veranda no gate no omatum anloko ena me pia na me wura na me dem ho na me biese na bema ne te ho no ene ne boxer pant naked enti wo ye dai ena me nya bo tre gina ho no na me ntia se me nim de me chese me hu de me ye me ho chese control me ho ankasa ena me bisa bema no o start di tro se o na ofiri kropon ha o hu se bema ne te ho ene ne boxer pant no bibia naked o sere nku a mattress no so ne nima nyina da ho ena nsuo no bucket ne pan ne nyina ne ono to ana wa bie kata so se nkanso ne petina kan gusu no me nyina do na me fanta wani se na me hwe na me sade to afide me so to ki se dem ho sum ka horo na me afide na me hwe dem ho na me hwe na be man datam na be man so sore e gina hono na me bisa na question sa o be ka chem so ya bunni o firi he o se o firi bonchi ofiri wanchi na de na de ba dem hasisia no o se an oba na o ya na danfo e no no be edwuma ana I se oba be gale na me se oba be gale ntu be gale no abontin ho gale ni ho e na dem hanso gale bia ni ha e na dem ha e na wo gina managi pan num ile jatabiribo ile
Asem Beba Dabi. Otec 1029Fm. Na wiai oduma nkoma nyame ayeyie enka wudin. Awiai oduma nkoma nyame enase enkamfo ene ntontom ene yedema udin kronkron no. Arafo ne ade hye awiai yema yenho ha. Na wiai yema yenho akwaba na yema yenho ye ahyiehia. Aha ye Otec 102.9 FM so ene eye dwada ene yeda foforo atwedi ampototrobo nsu kwame basa yi adom no wasan ye bio awiei yesan ne wabompuni mpu bio yema yenho ye ahyiehia ye koya yasan ba bio ebre na wiedu se yede Asem Beba Dabi dwumadi no ba besom na dwumadi yi se ne yeda biara da ye kan wa afidie yi so no se ye hia se yi a yese yede suade yese yede kire yenho nso ade no nti na awie yi a ye hie no kre moma yense yenho se ye ba bi suade ebre kro na mu no ye be kire yenho nso ade e wa afidikase yi so na awie ba bi biara wo utie ye ubetumi nso asa hwe ye e wo social media handles ne so na wada ma eburu se wo baso a eya ahye wadama obaso ahye baabi a wo hwe ye mfiri bia no fo adwenkyere tum odi wo ho baabi a wo di firi a wo de ba no na wo de aka ho bi ye begye ne akenkan no kama wa afidie yi so ama obi anso atenka se onso ka ye ho bi afei wo be follow ye na wa like ye eno beboa da biara da ye be hia wa afidikase yi so sei no ebebo won kaye na wonso atumi anya akwanya ni bi no awuram na ye nyina ye suade a kire ye ho nso ade ene ye nuanom we wo Be Love Radio ne so wo Spain ye da mo ase eburu nyankopon hira mo se ya da ne da mo fa ye dwumadie e ma o manfo nya bitie no ye da mo ase afei GN Radio e wo United Kingdom mu ena wie ye wo Patmak Radio fo ye wo Abawa Radio ye wo Amansan FM ye wo Breni Radio ene ye wo Sahara Radio odum nyina nso wo UK man ni mu ene onum nso aba dem wa biebiem ye adwumadie no etwagu ene Kings Radio eno nso ni TV of France Paris ehona sabri onum nso monitor ye wo Dachi Hima Radio wo Denmark ye wo Rakus FM e wo Belgium ene ye wo Sky FM e wo Columbus Ohio United States of America ni mu ene information center sa e fa ye ndwumadie nyina no ye da mo ase eburu ba biara wo a wutie ye ana wo hwe ye no nyankopon hirawo na onye okese ene wiei mabedwafo enso aye krado e wa ha oba de acha mi akwaba ya eja akra umpom te sai nyankopon adom ho ye pa na nso so e adom kro na ene ye da nyankopon ase menso me ho den ye da nyame ase enenso ye da foforo sa na ye dwada ya sa wuramu bio na ye nya wuramu sei a emu nsem no ya na edoso enti utie obi de no na wudi bi ye futuo ye kwa ye bei amane ni namu e pede ye wo kwa akose no yeah hwe obi ene amanfo hye na dwumam hwe baabi a wono eye adwuma ma ne nsa kona no onim se be ho no kwa akohia ni wu anwa ka afri akowuramu akwa o se de ete no sa na wiase na tie o amane ne de day in day out onamu na wo ni pada se ni de sesa oyo eni so obehwe yie asa eja kwa me wo ho na me wo enen so ye da afro sa enen so ya se sie bio ye ba be som ye ba be kire ye ho ade na ya se suade nso de aka ho ena wiei abedwafo na wate won ka no na jataba wa ha ene okọ engine room ho ne nso a Maradona enso ne abedwafo nka ye enso afa woni adwa ewo ho enkomo wo ho awiei ye besua de na awiei ya kire ye ho nso ade na wokọ ye ni mu a aboa bi ye fre ne sakraman ebra na yesusa ne ekọ school no na ye wonwum bi a ne eto e fox
ni yeto saa nwom no saa bo ehu asem ene na awie making na se wokɔwura ni mu a saa bo enani atepa 1 2 saa bo yi ɔwe ni nuanom mmoa 3 saa bo yi wɔtete enkakran na se wo so mu a na che se baabia wu ama no ne se nam enti wo so mu na wode ka wo eni se wo tu wonam eye prekope saa bo yi na me kana sebi na saa bo yi se wo hwe kwaye ni mu a emoa na hu no enti obia hunu se fox oba ententem no ofre ne ma munwa ne mesha dem ni atopnum ni ye de krokra to akiri enti na boa no wa hunu se ekomo den wo kwaye ni mu ede ma no pa se obenya nam ibi no awe no ode atwitwa age ne ho enti adwene baako ba ni trim de oyeye ne se watumi aduaduam watumi ahwehwem se wo ba kwaye ni mu a ye wo moa ni bia onum wa humobro ene emfa ho se wo hwe wa unuanom moa sebe ohu se owe me empo na makwa amane mu a na humobro instincts no eka no ema ne koboa sa ni nua no afa mum yensan hwe enti ene ofa se be ya wo betumi enya biadie obenya bia wie nti ene ode ehumobro side no edi be wi ni emu ani bi no anya bi awe onipa da se ni wa humobro no de ewo ho ubehu unua kwa amanem na wo ho hyehyew na wo penentem se wo kwa akobua unua eto de bia ne ye fidie na unua no wasum wo woni nsa kwa we de ne yam ye se ye last one ye hye nanum ye nunu odi a oyi no de amade ne ho akere no ebia na de wo ba besere sa aduan no wadidi abonsu agusu amea ye kreo enso ohunu se wo hunu nipa amobonti no adwomoni nti no se ba ba gidie kura wo awudie no ye hwe sakram yetumi atu amenan eno ode brogu mienu atwa ho ahia enti de oyo ne se ono a hyeda tumrika gidi no akotom twan amena no emu hyada nwasa enti wotomu a no ogina mu tiatiam buei nipa nyimi o emoa mo wei mo ama mewuo ti wotiatiam saa ehumobrofo na ne obehwe kusie no atwiriti sakrama na dai wo se hwe me na ma me nka bi hyemu na hwe amenan ma ba betom yo ye na we kura de menye ndai tweme me kofa homa aba nam de aba be yu okusie ni ho hancho no akofa maka homa akofa nwa homa no de abesen ho ehumabro owa adwempa na wonwene bone mfani nua ne ho oyi na kumam nyina se mebua bi nua no na abuwe yasom ye woku waya adio menhia wo a hwe wo defe o o kansempa o hwa wo no wato na fidiem akase be so wo nan na yiw entime de misuro no eye nipa wo hwa dodo ye papa hweniye oboa se menhia ye menhia wanka me ne me mani die oboa woti ase enti na meti ase oboa ye odomankoma nyankopon hwe ne so mamio na ni papa oboa adwemfo de wo dodo suro no enti aboa yi banyina no wo oku ye manoku enne die nka manhia wa minim die nka beto me ubehwem nipa da sani na abeye saa die yi no opeye die yi yani o enso na yi ono a o bone no ono a na die o nanso hwe no wapie opie ya oku ma men so wonsa na menchia we wo so kusie nsa egwan wa wikusie wa wi ni wie ya no ene odi kusie kopa nchen ho baabi ene odi ni nompe no eguye afei the next day ya fruda pa for da no asan beto amena yi mu ene de akrantie kakra kabi ene otiatiamu a wo bai the same strategy ya wode wi kusie no sa strategy kro no a akrantie nso atomu akoyi ahoma aba ya wode ayi no wo yi ni wie no so wo no nsumu wa hwe no
edi nompe no edi akwa akogu nkyɛn na yɛn na deɛ toso miɛnsa wo beto mu no hwɛ manya wadwe sɛ wudi bɔne no sɛ woni pa hu a nyankopɔn ensu hu o enyi wadwe saa wo kwa wo bai wadwe mpo ewo utrim enioma wasusu dia fa wunua ho no sɛ wunua no na entumi mpai utrimu na tire nya bɔ frenti wahunu mu adwen a nyankopɔn de wonim wo na dabi wo be use wa han na adwen sakramia san kotomadwe abeduru ho na adwen koduru ho no ye na dwen sɛ me ba cha me kofa homa ba no ma ba be yiu no ototo nani ehwe baabia amana no a abua na kwa kotum no hwe wo bebu obi eya pecleus wate enye obi a na ebua no adentina empotemo ho say you ono ani kura watimwo adentina adwuma mu ho say you ono ana adwuma mu enti bontinso ni a wo free bebu obi wo mpotemo woni etempotemo ho no de na abenti a yayi sa nipa no ama wo beto abontimpunu sa wo beboa wo bi a ye busa ase ye ma me pesa me boa jataba area ho papa hwehwa ne ho kakra otesen jataba no oya abrante ben ma yenka jataba ho asem nipa ba ko mienu miensa bi tie bibi ebi wo ho a ye mwa no efie ho e ma ya fe ne gu ho wodi ofi abonten aba wonkwa na onimu hwe wonkwa na ohunu to eheki a ohunu wonkwa na ohunu ade kokko a ye ofe area honde nka boys ni ho meware ententam na wakwa hwe ende wa manne bebreba a wonammu eye saa wade no ehumobro ye maame ohomobo ma minyu mfrim di enti na ne homobo na busua wo ho ne emfi no eye a wo bebu obi a hwehwem enu bi na aboa adwen sha ase se wo ye enti wo ye hwehwemu no enu okohu se saa mena na yetuo no ne nkyɛn ho enye man wo kusie no mpe na gu hai woto nani enye akrantie nso no mpe nie na de na ekoso sakraman wanka hwe ankyere no enu otusi so me go fa homa ba o okọ no onamu a wokọ no onue de wo ye nipa hunu na nyame hu no a time will come obesete wow distraction de wo ye nim sa wudi briwu ne ani so no eno a ne be ye wanka sanso distraction afei empofrimu a na sebo abeto ahya adwe so na adwe se possible enweme me yare en so na ye contagious and infectious so wo hwe me pe yade ni bi be kan na we de wo pe aduane adi kom de bra ma me nko kire obaabi aduane wo se saa wo ko kire baabi aduane wo se ai wo de di machi ene ne nkakra ngaka wo mututu wo mo nan akoduru amana no wo de nani nensa wo hwe amana ye eda ho yi wo de migina ha se me boa sa tumrika be cheme amana na eda ho no sakrama adem ko we de ne ho fe wahyehyɛ nso kama meka sɛ nam ana sakrama winti no wahyehyɛ yɛ fresh sɛ wɔ boyski ne ho ayɛ din wɔ area hɔ ɛna ɛne aboe kɔtwɛn ne kɔn a aboe na hyɛ mu na ɛne ɔto hyɛ ne so wɔ amenanim ahɛden ahɛmmerɛ popa ɔsebɔ wawe sakraman yo wodeɛ wonim sɛ woto adubɔne na waka wo nuanom edi ato hawo mu nyame hwe oto da asebo a wa wafidi a wasum wo no wodi ka manfo gu hawo mu no wodi yi amanfo emme binya yade ebi kodam ebi faka enom ne de keka ka ho ebi adwuma sei ebi awade sei saade no eno an be yiwo na yiwo a ya kai yawo a wodi obi fa mu no na wonso anya wo ya ena wie Krobea masemu ani dwene ho na famu aba ebeboa wa obo akra masem ni o moni kasa good yena nyame ase na yenchia yetiefo nyina titiru odifo wo yetile ni wo ashtown mechia wo bibi mu no wo yiri nyina ne nkwada akra eye sakraman enyansa bebrebe ena akɔwie ne sɛ ene de
obi anso woni ewotimi no ono so enya ne timi phone se bre bi atwamu no ocheche mu wanewe na wonhia ne obetumi no ne nyansa ne nyina chi ono atu amena ena ono akoto mu ena ne chi ne yefo nso be chi ne weye good said ye na okotu amena to mu a na ocheche amanfo owe no ewiase no na beduru ono a enso so pepepepepe akra ewiase ayewe sa wodwen adwempa efa obi hu a sa adwenkro na eba oso sure na wodwen adwenbone fa obi hu so a adwenbone kro no a eba oso sure na enye ho se wo be ma bebre wonim nyansa bebre de wonim no obi nim echew wa ho odin no obi de ebro wo de eso ebi na sakrama ye ya ene wo sebo ede na ye hanam amane se no se wo so chi amanfo we endika sebo ba ye se ye nam ni bia ade no wonde wondi menche no ehone asem se wa ho odin no entumi otimfu aba ebi de dabi achi obi awo ni otimi no enka ne dwom bia ne eto ye se obi bia wo ni otimi no efiri se obomofo hoi obomofo etumi aboa na obomofo nso wo ne timi no wo nso so aba ne timi no na aba nso so eja ne timi no eja nso so ensuo ne timi no ensuo nso so awia ene timi no yes obia ewo ne otimi no enti ewiase wo ye bibia enka se onko awo ne bema onko ani onitifo onko ani onyansani ya kai se obi wo ha bia na ose no otifo ne ma wunchia no ana o mai enti na wo ya kaka bensem no na di obetiri wo no ba obo se wunya obi a enti fa hye otirim na dia wo ye bia ne hu ni se obi se no das ebru oba de achia me na nuanom wate de nka no and the bossman GH a very good afternoon to you yankopon shrawo me hu se o ya anwawade yankopon nya okese wate kwa me gentle osena na ya Krobea Asante me mo ha na yankopon nya okese pa wate na wontutu anamon so mfansi na wi ogoro mensa me hu se asuo nyurufo no mabam osena na Krobea na wi yenso ya wa ha na ye monitor show no ye show ene ye san susua de Chanton ene o se akra Krobea ma ha ye da se pa ni waduma pa na wasem a wo kan eye sakraman awie ye eno na aba no nana eye adesua de manipa ye ni aye tie ye nsua mu ade na ye mfa mu aba bebi Maverick maame ene o se na ya Krobea Asante awie ma ha yankopon nya okese bossman GH ose manso adubiafo na Krobea yenso ye wa ha yankopon nya okese pa Trumuski ose akra Germany fo yenso ya beduru na yankopon nya okese wate awie ye ka ho Lily Dia collection ene ose akra wanu hwam wasemu a wakan abawom na se nipa da se ni fa de yadwuma ebeboa no God bless you papa ene awie yenso ye wo UK ena ye monitor show no yankopon nya okese Mr Kindness enso wo London ena ose akra Krobea yenso ye wa ahomane so awie yankopon enya okese yadamuasi ebru awie semonso mo aba ahomane so mutie yen na mo hwe yen awie mewo ababa wa bi ewo manim ha na adofo se yehia se yia na monitua se ensem wo ho de asem wato no tutu nanamo ba ye nchen na yenso yaboa no ohima gold na se itwire osi akra Krobea ene minsumi isua de edi free ho saa na ya meka enti na mse dwumadi a yedie ya adesua science ya adekere ene keke mahu se wo free Belgium onso wa ba be wuram yankopon nya okese ate official Joe osi akra Krobea udwumadi we ya futuo ni adekere ya da se pa wate menso meni madwuma yefo nyina ye hwew onso no adwuma yefo yankopon hyiamo mate mia minua baba akopɛ maame ya heti wo US osi good afternoon nana Krobea mi ogidie sa mo ho den o ye ho ye pa ye ho ye Robert Bafi osi akra Krobea ma ha awia ya chiachia wate yankopon nya okese kwadwo kire ene osi I salute you my brother ene wasem a waka no emu edu ediko cakes ene osi akra Krobea mi nso mi wo UK
ɛna na awie yi me nso me monitor wo yate da mo ase eburu abaya akwaba mo bla be fidie no mo ano men why wano men bibi yi why ya frost ya wura but me think Felicity abadua Felicity aboajewa ufri he na ba ha aboajewa but adehyeman ho na ote mbachana ufie wa adehyeman majetebi na adehyeman de hwan nchen na ate wo ho but me ye adwuma wo ho wo ye adwuma wa adehyeman sasono baabi a wo ye adwuma na sono baabi a wote enti adehyeman de adwuma na wo ye wo ho edi adwuma na aye wa adehyeman but me tonsuo o tonsuo mbachana pure water mbachana and I drink and aton na he na ufri beton ade wa adehyeman ho Santasi new site ada ya oda adehyeman ho me bashana ya me da kwa me ntwi oda kwa me ntwi na wa free wa beton nsuo na ada na wo te Santasi new site na ya wo nko na akoda kwa me ntwi adentia me pastor ai me pe me mama no o twa kwatina na twime mu ho o maame atu akotena na adwuma mu enti wo nso tonsuo dia obetu akotena wa adwuma mu enti no abetena kwa me ntwi no wedding fee say about 29 wow say 4 29 wow 4 oni mema say na wo 4 mema miensa ena anu o ma wo 4 lele si a wo sa anyem wo nso ye be ma foforo enti se wo 5 yi ka ho a oni mema 4 ena wo 5 3 say se 4 a wa we oni 3 na wo mienu awo baako ena me baako na me Matias se ya o maye 4 meboa oni mema 3 na o 4 mienu na awo ba ai mbema baako na mene na awo mienu aha na mene baako kwa wo baako na mene baako aha enti 3 mema 3 di o hyem sesi ye ya o mani bi papa na ane ne enyim sesi ye enti sa wo we ka ho ma ne be ye nkwala 5 a oni mema 4 e na wo 5 no meboa ade o problem ne say usubai na enye mema na e dada wo ana se e die game na wo bon sa no mema na enye na o de wo ye okay mi enhwe sa wo ya e di asem e na wie oba oye Felicity aboaje wa ede wa ba yanim ha de na de wa ba ha biwa no me pa sure kukobite tu o premete me oye no ana premete me pan me koye kufijedu bas me koye asen da amai e ho na kufijedu ne te aha ana me koye no no ma na o shem kaka na me ta pe kumasi me pa na me pa yare na na me pa na shori fie ana me pa yare na a shori fie fona a shori foni pini on pa ko ti me ko hospital ya ti me ko na yin no mo shoni yin na a shori papa ko na me ta me ko me pre ko bi de determinate on tin da me ti me pa na ya mu de be ye kwa na ye kwa me ko si ame me ko kuma ti me pina shi afa ba ma fofra na me ba ma fofra da antwen kum no pa me butia panda si ano o da pa second one se adano ka te me pa na ma ba da na ma ba puna ta ti enu so antwen na me kum
me free one Makasha Nama no I met you ocean to it and to one time. You are me. And some say, and me back my barber than Kunishina. Me buy a bama for photo only to home with Anna. Internal or Persham or Papa more of a Pershana and I cannot see me planning piano with him in Pana. They me a friend with me, Betty the kind of McQuay. McQuay and Ronald on a matana at this in a call a heifer. I shall pay a Swami. And now Bearman frail so burial into Bejiska and now coy to us so or bow here. By then, no McQuay on a matama at this in and dinner I just made to meet him and go try not down a back papa. No, I'm a team or probably pay me oh, ye try, some of them could drive maybe trying no, only perceiving when Tim be trying to uncle. I know, got there a time back, no, got them, and I find a pie. I think I not down no pine on a maid. Nana down for them so no die. Do you have a woman to make control? But on a man, on a man, and Tristan, not down for no matter, and I could catch him up for more inanimate. Fine on a man that. Now, I say no big time. I hope it's a Mrs. Sana or two or daddy and Bana Sana on or daddy and Bana Vino on him Bana Beta Sana or Mam Panistica. And the monsieur on them and die. Then turn a matter and turn a maintenance. Monsieur Pam come Monsieur. Well, Pam Sika to him on farmer. No matter Mam's cow, Mam's car. Oh, Mam's car, better time. Me try and try and sit my pen a pam sick to him and me fire. I know a plant for a poetry. And I say, can I send me? Me see me pen, me Jana Tiana. Bear my befana, in the bed, and in the bed. And Nicoti. Boy, no, what's Swami Honey, non so cancer. Or non so ye, Juma Bay. But you mulo to car. Omulo duka. Into your cars actually on a year day. Cars and a mess and a penny pew. Me penny pew, time. Me penny, yeah. Bearma Pefano. The minute bearman at 10 minute bearman at dinner. No quite you. No quite you, but you know. And here, what has said ye? My mom could be the share, and then no banner or a same a gentleman. A minute or pie. I suffer from Cochana Quatarity, man. Can I go to unprompted and Nichian? I won't bet a Nichian. Ye and Freco Fijidu. Nian country could Fijidu say, Oba, sorry, Empire Bono. Asɔfo ni bi nketu adi bi ne o die enti wo wa nka no kre enti o mra meda ne dua no enti no aba ha na se dua nipa mienu na aso o ma ba odua Kofi Jedu dia ba akọ e na de oteso amene ye frɛ ne sei TP ye frɛ sei TP o na aso ye loading boy no o loadu we he TP no Mrs. Sano, my quick car case. Olodu we he. Out of faith of her. House of Faith no lodu. TP no. Na TP no hu sa wonyem. O ka kire TP sa wonyem. Na de a wo wonyem no. Onim se be ma foforo na anyem. Ka kire na metisi abe ma no obomi dresse. Enti wa obi
ene wanyem ena TP so obehwewo enti wo de wo ho ma no ma ne faawo na wompre sa wo ko ni fie nya ne dem na akoda ma de eche obi a wafo so ye da ne dem ma de eche ana me besisika na me see adwana ba ma no boy na minti ana atia na me besisika nko hospital o se bejiska enti wo ko e o de ehwe fo so o ne o da dodo sei so o da ho ma de eche ba ko pe na die pa ne ba TP ni trimunti a ebe mana kase ono so adamfo na oba ahwa nopa no ene wadenti wa amauska die ne beba ntrim amna kasa so pa na metutu mesia me betwa na ntuma esi mebo sai pa na be ma na oda metino one me se na mendai pa na ono otewa o shini wi why na te ho shini wi na damfo no abaye TP na damfo no atu ha o shini wi shini wi no na menta ama ento kwesi yo hokra onne na damfo no entem no ofao na TP adamfo ne fao wamfao okay me enhwe TP no kwan be na afa so a wudi hu no eyede no hu but no kasagu bibi mu oba pa enhwe mi di kwajima no hum not papa me se me be ma me kunu ayim na opa mi dia me kwa no na opa mi dia se me financial papa ma na ji ba ka machine oba hwemi ama enwa no meni mi kunu nete ena mi kunu wanyem me ena wabo mi dua osio enti osi nyinsen no onye ose mehwew enwa no na oti ase ma no so obehwe unti yo gay na asase o ka so ye oba pa na mema mum na enye yensa nkoyachi Kofi du kwan be na afa aso di hia no right of frame phone say me suffer me kwan pipe and no frame say me suffer I to aso o suffer aye dey me suffer him na me say ima ba no me say me kai ma kwa me say and suffer I Santa Totian. Kofi du ne frɛ wo no. Wo na unim ne number. No no so nim wo number. Ma say ya o ta frɛ. O ta frɛ na me ti number wan. Na ade se na ai me frɛ na wan pa na o ta frɛ me se. Ba so man na ti me shop ima. Me ti ima pa se Santa na me se Santa de okay say Saturday for school when I'm saying and I say who be pam ho and I'm cousin say bibi pen when I say baby yet no amount for a baby I think sister in connecting yakwa a true return book and let me check in no channel na or permanent grow ni Santa jo a careful I send down my nti na wunim ne dawo phone call na on na ye aha no so asen da ma na ye de e fe ma kai na se me kwa ma wana me te be ma na kwa on share papa bi e fi no o sentim sika person ma papa na mi on na betina e bia o sensi kama Kofi du na ne sendis kama aha unim ne da ena oka ase bra ne nchen wa asen da aman ho sabre na wa wam edi sei me for yidie mi bu saw na no oka kire o se bra
asen da aman ho bechia no na wa wadi 4 months abosome 9 eko 5 months ena uja oba ne wo ho akwante mitine koi ena adne kwa asen da aman akora kitikiti o okay enti ukodru da aman ho de ye dey mekoti no ase me papa tina ojime ekwetene butnya fo na metu ojime because bako ojime ko mama mitina ko mama na wakoche no ayo akoti mitinta no waya me wante no aware wo okay enti o kan sa akere o na ye dey na yeti no o sheme na akra ntie na ti wo kotena ho wo kotena ho di sei mkotena ho di posume na se wono nso wo hye Kofi Jedu asen da aman wono nso hye nso odi ewifo nko ana ape okay enti wo kotena ho abosome 9 no yese wa fa wo se ne yere a wo ne tie ena wawo a wo ba wa abosome 9 afei na ekonum na wakotena be maso ena be ma na san nyemo nyinse ni mu na wo yare ena oba akumase ba mpaibo na de bachelor na and me koye na be ma akwan papa san omuti no ma pa enti on betra akwan me pa na ana mshafu mama akwan to mo fa akwan mama ana mda akwan mo kopo be mana mana ana tena mentina no ba ma mtikan mi ya mana tepia mi te Asante akran enti ye je wo ba ne tena akumase ha ena wo san akwa asen da aman ho mukuyejimana tepia mukuyejimana mikipia mitipia Asante akran okay enti onyem wo wie na wo sha ase se wo yare onyem wie te me wo na ase atina mohon pam satam na wuhu se wonyem eye enti wabakuma se ha se wo be hwe wo ho yare me pa na me betna sorry pina maye adwuma ho betna sorry fie nu aye adwuma wo ho ena obe twahwe wo ho ana mpe yare se na ase bipina na me fisa wo se wadi mfie sai but 29 ene Monday me mpesa me bubefu enti me ma me bumfu yaw e ma bumfu na sam na o kan nyina no ase asam ne pese efu me bo but I'm trying to control myself enti yaw e ma bumfu abaya we na monkai so odi nkan ka se e ma nye onneye enti me ka so onneye oba papa yensa nto aso enti bibi ne namoyem ena saa de okọwe wugu so so de wako hospital so ohwe toilet so mfa be ma papa nso da okay yensa nto aso enti bibi ne namoyem no ene koba se odo be ko hospital men kano me say ene o ka so odo be ko hospital enti wode ko wie ye no no ka de na kire o ntini otumi na odai o ka se me ku ayina tipe shana dia no ne beta na ateka ono be dey ono beta na ateka ada obetna sorry fi ho na one sa toilet wura na twempana na one na ntwempana enti ono se se woni wukuna nyem e na ade be hye na ade na ade ahye no na me kwesi aspe I don't know no to as well pema na me kwatna no ati bebi aticho and social na me bebi ya dan enti onfa wonko hospital no one wadada mbasha onfa wonko hospital no one wadada do say ti wo betna sorry fi ho no nso rewo obi aka kire o se wagimida
obi anka bi nkyerɛ o ɛne yɛ nam pɛsam ka kyerɛ sɛ wagimi paa o deɛ ne hawo mesrɛ mu wei deɛ sɛ bitu ɔkora menka bi deɛ wɔkekan deɛ tɔbo woyɛ correct woyɛ normal wohu ho sɛ woyɛ normal biribiaa ha wadwen woyɛ sure wadwene mu da hɔ woma ɔdam adwendwene bɛn wo krakyi wini yi a wokɔfaa no wɔasen da aman hɔ yi wɔwɔ ho mfaw sɛ na yɛ nyinsɛn yadeɛ waba sɛ wobɛhwɛ wo ho wɔ mpaebɔbea waba bɛhyia obi wɔ tɔrɛte so yɛ a wɔte tɔrɛte kwan nti ɔno no ɔfa wɔ he tɔrɛte ne so ɔno ne dan nti na ɔno nso na ɛte dan baako mu say tore tu na anyem wo mu mienu nyina me dad no ase me ka tin ya call fitness tin in be try something me clean na me dia ba shene dia no hwe me clean na me dia ba shene dia tobo sa wo ba hodin so na oni toilet ru ne twempra wo se no awe 2 times me kwata hospital pie no ye mi no enti ono se uni ukunu nyem e na ade be hye na ene eska na ono de wo call hospital no obewe wachem ene wo wi wo hye mu nso ampa na wa ma wo kwan anko obetumi awe obi so obewe na wo ma wo kwan a sa nipa kro no obetumi awe ama na yiye onso ni me ba no ase me me kunu na me de passion passion da nje ho na meka me se obi se ode wako hospital na we deceive no ni ukunu anyem na ode be hye ne dia obewe wachem se wo wa ma ho kwan so wonwe wa obetumi awe enti wa na o ma ho kwan ma ne rew eno na akọ ya kofi jedu se oba kumase no wa be fa na chi minna na mam kam te ko eno me pese me hunu bre na obo odua no wo fira sori fie ni san akọ asen da man ho no obo odua no nya no na me bu sei oh dabi onya normal onya correct obi a wa wani tua se nipa no anyem ma mienu e wo saa sori fie ho e yo no ana nyem wo mo na wunim se me be kan ho na mati na wanyem e ba mienu enti no anyem ba akodada na o farm na ba ko na pa to on no mati na wanyem e ba mienu enti se si a wo se ye nyeden na ma kana mintie aka mo pre ko fi de jite me fina din to ampa beta na tipino me to ampa de ne jian we de yenye kona ko munsi ne mane nko dabi awura wasem we kofi de du ye mfre no tipino mo obi amfre no si kona ko se si a wo hu se dua na nya wo sa won san ka no kre wo ye trofo wo twa ntro meboa wonya trofo wonya trofo anka wo ba ya toilet ru anene wo da ye no wo wa anko ka no kre ansan fa ankyere ko vijedu o ka kire wo sa wa fa na chi wo sa wo mfa na chi ana obo wudua te pita na mina na from me se o ti me plan me na ka na me ti an no tena na me ko kuma ti me fina ti aba pe ma sa no afa be ma nso ampa na be ma foforo ne wada ana ni nyina achi wo bo wudua nyina wie ye chi no wasan akwa ma TP nso no akwa akoda wo ba bi na ya oda na se bibi hawo
Bibi how my down enquiries kakra won ho abaya obi aka kire o se wadwene mu account kuse o we die kuse jimin die metumi aka but bodam ne die mentumi nka just like that why na obi aka kire o da se wadwene mu count da obi anka kire o da adwendwene na aye den adwendwene nti okay wuti hwei se o da so dwendwene meboa me nso me pese me ne oda obema me ne wada o ma me ne ona adentia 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 se no de wakai se ya adwendwene enso still se wakai se da bi me ma papa we ne me nda meboa na ye den na ades na ana me mention ntia se o de wifo na ape mention ntia enti adwendwene ntia eno kire se biebiem na me ma ne ona rof Felicity me say ya adwendwene ntia eno kire se biebiem na me ma ne on da rof enti di enti na me ma ne on da rof sa ne yefunu nso bebe no e de obe wo pa o wo be wo papa rifo ma wo be wo papa rifo nso nkwa o ma na edidi nkan no nso rifo mema first wine na ni wutu be mo odi kan na ni wutu eye de no jao ano inta first one pa enti no I say ano wan fam second one ano no to oti me ko first one wan fam second one apati a ano to and you can't card or the palm with them. Me come at you, all mammy can't call fish. I know to all mammy and cop on. Oh, no, yet you, my bay. I to my I'm not like it. Oh, none in the war, mammy, you know. Only war, mammy, you know. And not Ghana card the honor pamo. Men treat him, Mr. Ghana card the honor de pamo. I talk a church with me, me. Unyungu, and I the call one and a ho. To Abe Wumi, no. The autosomy and son on so ne war back on so. Obano autosomy and son on Zuku anyway. I know I prepare mamma. Away. New side. New side to her. Or also, yeah, Juma Bay. Amazing. Missing. No, so I then on no yawa or jow. I did. Mamma Catton is here. I see Mamma Catton. I can't a tenny, but 10 not bear money a tenny. And now, mamma, the scene and him sacra near tenny, but I got people to a dear. I can't a tenny painting. No, dear, I can't 18 question. Or the Akrani Kusrim. A na the autoso 9 and so, a then know who bear man and so. Oh, not me to question. No, tip no, and what the whom. And I know so, or no, so no, yet you my bay. No, oh, yes, my cat. Oh, yeah, FM. Oh, yes, my cat, later pretend that. Otene kasa wo radio so wonya hwe so obi na di obi da mi obi di bia ya bido media misle wo obi di bia ya beda mi obi di bia ya meda bra na mo metro FM na me ya yehu no mi wo ho na okatachi afrifa e ba ye se nana Krobea wanya hoho na msi adai o se maami bi abaya ne ho fe omo tepa nkro no me ni omunya contact na check account me nim so am da so ha girl kama o akola no ho fe unza sa tam no na social media yi nye common sa ya se ya ye kasakra amanfo tumi hu ye TikTok ne other platforms so yi na nte sa tam no okay aha yes was ma me no say one ne ba no anyem na umfia kro na am se hwe me se me wo 30
na tete na nyame aboa ba ya fefefe saa tam kra na me hu no wanyema mamia adentina menye se menhwe abaya no okay eno okatachie bewura reception ho saa tam mo ma boa maniama reception fo ni nyina kra titibio edi esa asem ena mbewura mu ene start say yedi nkomo na mi ana mi busa maame ne se maame na wo wunim na Krobea ose yan me bande maba aba ni fie ama efie ho ama na be chia meda na mse abaya wunim na Krobea ose yan bra pa na be ma sebe oda me so ne me ye bibi de mede na minim no okay ena ma nipa no ma no mienu be ka ho na mse ye ne ye twa ha hia nyina no na Krobea wo ye mu bi na Krobea ne hwan no gina ho ohwe ye nyina mu no ose mpa cha na Krobea nim ave reception ho wo boje so ye ebidie ewura ose be ma no ye radio presenter ena na no so wo ton nkosua but no ai me be piet no etunite mu ko fa epie pe no no to ne ai abai pitano on otutu ewe he pepiot ne enimu santai no size odi adada warewo odi adada onu so ohwe ne ba sha kola no odi adada na re to ai mi sha tin sene ne dia an metena ko na mo kana mati on che mo via ambe tin mo via fetu ase akwani ya ne pana wati mako social be pepja obaji akwana ti yampa akwana manu wati yampa akwana manu to ai on sha akwani pi well chisi ye nhwehwemu na ye hu sa presenter side na wo kan so be presenter unim amamre ni amanne ya na etwe amanfo sei de ba enti until say hono jataba ebe ye nhwehwemu wo hono we cannot confirm jataba be ye hu nhwehwemu awi ansa obi aka kire oda se wefu ye ka se bibi efu a obefu a wote ase onti ase ase obi aka ya na wadre obi aka ya na wabode obi aka bia sa kire oda obi anka bi sa kire na wa wo hwede awuye ya wo ye wa unipadua ya eye mawo ne die pa ne kawo adwendwen na de men ka adwendwen die pa ne kawo eye oho na ye wo de pa wenya bibia ntwiw ba bia na wo ba bi kekawo sa na ye wo na die ne hawo me de minim se bia onya normal me sa na madwen ye mi o because any wo bobo oba wa wani tua bema etitoret dano bema nde wako hospital unim sa wonyem nya bema na nyemo bema foforo na anyemo na sa ni pay wa man ne wada so wo se me ode mako hospital nti ode me da no de atuaka wako na bema na wanyemo ni ibusa o se uko okumase no uko fa machi o se da bi man fa wachi no abodua awia ma hu sa afa de anya wawia afa na wo ba be ka kire za ye mfre no me kana kwa kile no no okoshipa no odidi nkwasi atem okoshiba no odidi nkwasi asem na de wo ba kumase be ye nde enya nkwasi asem eno kura echi wusan ba kumase wie ye no wasan akoda hɔ akɔbi mu ade ama TP loading boy amo no nso akɔ fire na oba wonyem sebe ema muntie saade we sebe wo wuti hwei enye jimi ana bodansem a oba ba ema na anyem wo wakoda hɔ ma ba ema foforo san ne wada enti sa ba ema no already no wafa cheap eno obeto so se ne nyonko nso hyeda mu hobi a wode ntuma asiw mu enti wanka se wo ye cheap nti sa ba ema ne nso ne wada de o se wo betena ho hyehye na no on de o hyehye no onka sa se ba ema ne wada ani no oti edem kona kowu
kɔna kɔwu kɔ bia we kra de minni animu mo obi amfrɛ asen da amani no mo obi amfrɛ tip awaya sɔre kɔ de wo kekan kra de kɔna kɔwu eto da bia mo miampam bi kɔna kɔwu wo kɔ ba bia ma wo medi sa ankwase asɛm we bio wa asase so sɔre kɔna kɔwu wo mpɛ sɛ obewu ha kɔna kɔwu waten wadi nsamfo oh dabi osuro wo adai amanfo sɛ mempam na kokowu kɔ sɔre kɔ wo ma eba comment ni nyinaa sɛ da na pam no ma ne nkonkowu sɔre kɔ na kowu dia wa ye die mi kura de nka de nka toilet man yi kura ne obeda ya wo kɔ ye no enka ma no kura hu na sɛ boy na bodua na woda so kura boy ni nyinsan enti sesi akura we ya woda ye mu yi emema dodo sɛ na sɛ gugu so aka jedu ne ho ubehwem kura ebo no kura no mpɛ so obeka no ba wanyem afa na nyinsan ne wo sɛ 4 months impo na 2 na sɛ gugu so aka ho yi eni obenya 8 months na che sɛ ebi asan beka ho biemu sɛ wo yɔkɔ oh dabi dia oye no onsenye wa nya de kra enye wadwene mu oha saa na mi hu no wo wa ayifo ni bi lo ayifo ni bia meboa wa hu sa wadwene mu oha so obi se opena sa wa ampene amana amfa wa ya na house wa bonetri mu oden on we di enye force baby a wakoda ma de ache de enye force me pese me hunu free wo se so obi se opɛ na wa ampene ama wo ni nipa na ya na wo felicity say wo de ho abo nipa na tiri mu oden on ya na ye osa eni on bewe opa won bewe right unim say ya wo mani bi wo ho so te saa o se be ma se ne pɛ na wa ampene a ofili sɛ wabɔ bɛma na trimɔden ene die na Monday die mama mashi adodo mama me fa Dr. Mankwa nkulu me ho Dr. Mankwa akra die ti huni o bibi atro bi ensem so ha ya ne afane sa Doctor na ho te sɛ o twedi ampo Nyankopɔn na domo Mr. Adaro me ho ye pa mesra mo adofo me di muura awurade fie heba asanta aba na saa fie eye fikese saa fie ayese dunsini a esi kwantembo ho saa dunsini no esoa brefo emunko mu dwon kakra saa na Dr. Mankwa wote wi wayo osi eye natural na kaise nipa ye hu ntokura hodo no ose baabia nso aduro bewura na aduro wura mu nso a eyemu adwuma na ekwa akoye Dr. Wadama Eburu ena wiei ye hia boye fie ni mu nkomo akra wo de medo ase mado atifo no ahwefo nyina ase na ewie matoncha kesa mame amena na ba kopo mazisi wo bin ku ha wotie na na pia akra ye tansi ada bia na ye kire kwan eni baabia okunu no bosi road park ho na ibutua edi dwuma me de number na itudwa wo wotie me wo hwe me Facebook wo mo online nyina abrochirifo nyina number me de tudwa me so na wo ha oni amane a frɛ me nia eni hunkuta ho se betimi ahwe ebe ka akire intimi hwe won so ebe ka akire akra number na 0241 09 39 39
39 15 15 0241 0241 09 09 39 39 15 15 and 0549 0549 20 20 66 66 33 33 already fear ba center Dr. Penyina Medano and na menimodi ehia yi akora transi arabi am si etre de sabi o ese kukurumutie yinsa homopo ntimbe transia ti ade krankro na duru a otwedu ampo nyankopon na nan mutumi oba adaroma yensa kan yede sanyarewa ahodo no anu nti na yete ha wi ya edi kaka etre ho asem wo wutie me ya wutie me obu o se me de ese mi tene mu hyehye me obu o se me de ande asa bibi ni namu obi nso se me de ande de mu ami dududu obi nso se o se me de fa ne de edwa me ga obi se me de na ase no ma ne so me wo wutie me wutie ade kranko me mpeti ade ase ebe na otwa na otwumienu dabi etira ache wabɔ ho ka abo kranko nam de me se yesa no awurade fi Herbal Center good obu ani ti ade na kwakofa ani yade abre no ani problem obu o se ni tini start se eye me yana no mani so start se mani no eso start wo me obu o se mani no me de me hwe light na rombo bi ato ho obu o so se me de mani no so hyehye me pa obi se me so mani no so ya me hene mani ase na se mo bi ne namase obu o so se me de me hwe ade a me hu ne ye asa form aye me tenten sa fo na me ni mudi ahia me ni mo kasa tie me wodi asata na asi wani ne so a akora me si koko no esi hu na mani ba bi e frɛ no efo e si wani so asi e frɛ no ete bebre koko ne bifiri nipa na ni so okay ndi se wu tie na se tabi asi wani so na so wa ya adura ya na nkwa o kira ya ebrada sure aye ntrase kase e wo fi Herbal Center wodi afu wani na etasi so mfabla obi so aseme de na pressure glaucoma ene wo so tumika fabla awurade fi Herbal Center wo kina yema waduro otweri ampo nyankopon tumi na ho ode wode dum na nanam dum ya de sanyarwa hodo no bra ba gibi na agibi ho na bo se ye wadu papa wo ho mesi da bia me kasa sa wo ye kwadwofo a ema awurade fi Herbal Center because osi bom obebio hwehwe na be hwehwe na wo hu akobusa obi aba na wo hu no mobo wo akiri na wo kire na do emi nya bi adin so wase hwehwe na bo hwehwe na wo hu wase busa ntu kokora na mabo aduro ndi a kire wa wo de mesi bu okora ye no recording me kasa nyina de fato recording okwa abo se de me kan na pepepe ko busa obenya bi wo hwehwe nso abehunu nti awurade fi Herbal Center de me kasa me kama kan biem se ahabanduro na ye no difference wo mu wa bibiduro any agbafuduro ani ye si won difference wo mu nti kan no wase me kwa gya so mesi wa kwa gya duro aba abaye necessary bi akora abodwe wa ne su na menti aduro na naka se mama ntima wudi ma ona wo yare yo wo banku wo kana de dem wa na wo ye de wow na wudi entitie ne tie ne ye me se akora emre bi minya ye friend say diabetes aduro na me no asi wo aduro ni nya adwuma bo mu bana me de aduro mom koya last ko bi ye bi 3 days no start afram no odi ho adanse wow wo ba na me de ama me se kokonu a nti ye ho no kwadwefo ma na akrade no akrade ya na eye ani die akra wie pe se aduro de mo na wo kanehye na ho ode ne sa ye dai ebem ko me sisi ade aduro ye se me de ma wa ma ye awium so ko akokanehye na ho ode ne mra nsa na ye dai wo de asa nti na atumdie no kra ma ni kan fa antumtumi de ma awia no ma kire otumdie no ne onya de atumdie no kotum kwara ba ye dai wo be kanehye so nti diabetes aduro ba me yi yama me de moms kokonu ane no nom wonum a me say akrase de aduro nsi ye adwuma no enti se si ameka se obi tie me le so bu and diabetes say da bia wo pane a wo de ja pane no wo wo de onum aduro wo de ni nyina ajagu obra Awurade fi Herbal Center wo kira ye brada wo ba ba ji aduro bi wa de be kofie no akwa akonu a wo ba se doctor me pa aduro diabetes aduro yi mam na me nkonu ni bi ni ya yi ama na wo akwa akonu a because aduro said ye si kira me no me ye madwe se nka manfo mpa adwumenti no omo ya akwadwo nka me no asuo na nko ma ba baje said ye kira me na se fama nipa no nko no sa na me de mo mo aye adwuma ko na nan mu nuro ntumi ni ahoden di kire enti obi wo diabetes a wo de kira me kan fo Awurade fi Herbal Center baji aduro no se aduro wa Awurade fi Herbal Center wo tie me se si a obi wo se yam yade yam kuro obi tumi kan bra akrade bi wan say ameka kidney aduro no kidney aduro mi ho ye nyansi ho okay wo ba aduro no kwa me ntum fa ma me kire no wa akwa akoye ne se de si ye adwuma anwaso no ano odin
titi mo liver problem no ba awurade fie ba center nyankopɔn tumi ɔde adom ye no ano ɔden papa ana wɔkyerɛ so ya brada no ye tumi mo adwuma am de bia meka me nka nyini mfiri wo na wo hu mu nsɛm bi hawa me obi tem sese okono ho spiritual knowledge so fa ye aduro more than 15 years enko bo ba awurade fie ba center ye ho no ma wie no ya me ka se ye ho no ma so te ase ha ye mfa we nkan fo nkan ye wie no me yi nua no ma no so dwale aduro no betom nde bio ana na me ba ma no so da bia one mbeda wia na mu keka me na mu firi nsuo no aduro a wo kyerɛ mam kwa ni nyina ase aye dai atu entu tie me na so office o hia wo hum nyuma pa de a wo kyerɛ bra me entrase wo wia ya wada na se be ya sacrifice ya wada na ade no ma na ba ti ya wada entrase de ya wada de wo hum no ma nko a na mo e bia baba na e be trans be wie na bia na akwa e bia next week open ntem e bra oba ye nhwemu ma wo wia ne de no ma agu akwam ya wada fo we bra mfanya ho ade ma obi de okana so so ontua de kan akoma to yam fan bra be ja tumi kase o wa awurade fie na awurade na tumi nyi enyi wa ade mfama wo ise be kan ya kan ye bi ko ya nkyeremu ya obi nim se bia kan se didi agro oba tumi no wo de oba be kan asem na nipa no fan din bra apen so fan picture bra tumi nim be di no adu sika ma wo enti wo tie me a wa kira ye brother entrance kase awurade fie ba center ni ba bi okunu no mbosie red park me number na itudwa wo de wa wutie me wia de me sori afre me number na 0241 09 39 15 0241 09 39 15 and 0549 20 66 33 this is all kumasine so okay ti ado foka na usu besi krono atwuma kwa ma wura bank ni animu ho lutan so usi across kwa no praja foji gina o de hwe no busuo ma opa bu taxi for no wo hin ne sa so ade hwe ase kakra bo bi o na taxi for ni siso o de kwa won kan be ka se o kwa urade fi o ka se wona ayaresa wo mdu ba abroad doctor mankwa e wo yaso ye ho o de wa be si anu se kim enti se wa wutiem se sense wutiem se koko bi ayew koko ebu a osimi de na be simi to obu ane de na obu nsa akogu no kokobo no ho woni sabi okọ adana so ara no kokobo na yi aba wo wie no okoka sha obebra ansa na akọ wo de wutie mi wo kina tumni kabla ba gi aduru obi nso de ayese free stola na abọ no to no ana da bia doctor so be operation kro be sa aba ye ka ne se obi obeka se bia ehunu nipa ba wo mo ba ho no mbedi wo mu nkomo che ne nso bi nya dai enya bi kom ko asam ne twa bi ne de ata ho aka enti enya bi aka ne de da bia beka wo de se free stola no wo ho e wo to se ya meka se tumni kabla ready fie ba center ba gi aduru ana ebu wo nso ane de nso akoya abo and one do penam mo ha no beto oto ho sabi osira ho wafono ho on do bobo sa bonsi nsuo be pai e paase mpompo no wi afuro kono nsuo be firi mabasa wo de o pa no adu a yetuo kura na sese oba urade fie ba center good otwedu ampo nyankopon na do tumi nti e be mo woduro na akura de ehunu se oba urade fie heba center ye trans ne ehwum ne se ade wo de honhum de a obetra ne aye adurama wo ho aye moto ama ba numbi wo di be kwa kogu nkum asra nti do oba urade fie ba center ya de bia ye honhum because de na ne mu akwa no ne obi anu se ne mu akwa no wa so demo yesu si we na bonsama kekire ne mfinhia du nwotwe oba atrum na ne mu atene ti ya de ne nyina ya honhum boni ne dis ene dis anwuma no nti oba urade fie ba center opon so ba hwe oba ya sa na ye be sa atenase ahwe mu se ya de we de sabio aye honhum de anase honamani de be mu oduru na mum de honhum de ne do so se honamani de tu ba urade fie ba center ye de ho de enye ne sa ye de different ye de nam nananom akwan so na otwedu amponyango po tumi akwan so ene ye de ye adwuma urade fie ba center enti kira ya brada ne de e kira entrance kese fa ya de fa ha bla o do oba cancel e free oba na de machine show ma e free bibia e free ba no de enye free and you betua nti o de ka se empunu empunu ane ye bebuo nti so obi ha obi tetew ne so office nipa ne ha mo a bra ye wonso onwaso ho senso e ba ifo sama no obekun na ya mekanti se ba ifo ba wa mebu senso ho kweri ka de aka obi achi yes so so wa office o ba yie no o ba yi to na abetra hwe so bo se tumi na no odin we are by phone which be ye kokokokokokokoko ye senso ni bi ma o ha bi wo so de conference odware a ho na na hearing ye the AC e wo ready fear ba center enti ya wi ya ba sori akoyin
wa esi a pressure tumika bla ready for ba center sure yɛde ka diabetes ne nua no stroke nsu aka obi also atiem sesi asthma na ɛha no tumika bla ready for ba center obi nso so de me wase me de so me bu na so machi aso no boaso na chi wase me bu anu ya me ya no machine kasa nso ya me ya tumika bla ready for ba center obi nso me de me na ase hyehye me ho hyehye me na ase apagya tumika bla ready for ba center emu odrum bi ɛna wo mu nso manage agwagwa no ho mu kopema agwagwa no wi a wakoda wi no anya nam yade akranko no ebi die ehunhu mu die ebi nso die ehunhu mani die ni mienu nyina no ba awurade fie eba center doctor me yehu adwuma wo kina fa sa agonore ano sefres no yade akranko na ato so no fa bla awurade fie ni emu oduro na won so apo peso ya bibi mu hwehwemu ufisi obi do ka nipa bi wa brochire ukunu bi oba bi gi na firi unsam nya se bi a oba ware bi aka ho na me kan wa bi kan wa na ho de betumi obi nsin ho kwan wo se me de meje everyone sam krobu akwa otimi du obi kunu no asa kunu aka ho oji obi kunu de ade ato no so platform bra beja tumi na tumi nya ho adwuma ma ntu wo ha wa amane nhwemu bi abla ready fie ba center wo cha ya trase wie na se hu se ode we na ade baba ya wada de hu mu adwuma kese pa no aba ode abane atu ase ama na ho ato ma me number no bio ntimi de number na itu dwanoma sori akọ number na 0241 09 39 15 15 0241 09 39 15 15 and 0549 20 66 33 efie ne pon abuamu bia enkanka wo mom wa ho kirem fa ha koda na ni nyina fa bla wo to ade aye nto ade bra se mo aye no de bra wo ba tu dia mpo nyango pon adom wo beto o awurade di mu nti amen arofo Dr. Amankwani papa yi ono ne panyini pa oda awurade fie eba center no ya wo kumase ha ya kronum bosie red park ahai ena ye kase mpuna epunu wate ase ba bia tokro dawo nipadua ne mu bia no aduro bewura ne beyem adwuma ama wonso anya wahoto enti sane ye wate papa yinkan wasori frenu sese ya de wonte ase no one Dr. Abankwa ankasa obenya abotre ne adaje nso ama wo no wakyerechire wo mu 0241 09 39 15 and 0549 20 6633 unya fresa homa we ya Dr. Mankwana beje so ono be kasa sese ya de wonti ase no obekire mu nso na wode amawo enei sabrei wada no emu ehye awia na bo na bose ya mesrew eya pibibi na fa gubo wate ase mo amoton drinks no Felicity sisi a wo kwaje drink ya ton a eya agibigo na fa ka ho wate sisi amanfo topa se wonam wawiam na wanya bigo soft drink ya enyunu ubogu wade so a utu se bibia ya fine dia mawo bigo no me kamfo amawo ne wo bigo cola eno no se namo minimu a ekoyo ote sa bold and rich taste no ebeboa wo ena yewo bigo orange eno nso unya sa perfect vibe no ote sa fruity punch no so what ase enti bigo cola eni bigo orange de memfa ni agro o sipe wa de nkakrakra no na ma pure refreshment you get it adwumadie bi na wudie ewo pe soft drinks ya eya ma bigo soft drinks no ebi mra ho ye woni cocktail ye woni apple ye woni coconut ye woni lemon lime and ye woni strawberry enti wutie mi onuada sanie ke kan wo ho sese ya na wo de kona kope bigo ne soft drinks ibi na fedi udwuma bia Trillium Industries Ghana ene de aba ono number nie je na fresh sese ya eye 0322 19 0877 0322 19 0877 unya fresa homa we ya bigo for ye no ma no ye beje so ye no be kasa de wonti ase bia na wiei ye be kire mu nso
na yɛde ama wo aha yɛ 102.9 aha yɛ Otec Asem Beba Dabi dwumadie no ɛna wasogu so awutie na na wiei manya nkra ɛde free Ghana water oba ya choba oba ya choba oba panyini kase bi pa wo ule ni mu tubo wa tena suntemu no ohwe nkwan no nkakrakra wo ho yenya ne ntie se oba ya choba wa bie mu ku ha wo speakers akasiem na agigum enti ne customers mu didi wo oba ya choba nyina na we very good afternoon to you momon kwampa na momon kwande oba ya na we ya mo ha ya chia no adwuma yefuo nyina nso mo afidie ne na ha onua wutie me na yentwa ye ho emra amanfo se emiem pamo se kona kowu enti ye mo aho media matifo nso kan metie enti ye bebo aho wate se die hiawa ne se kofigedu ebeba abedane udua enti se si aso dane udua na bra wanim obesan kwa asen da aman ho na one na kwa akotena ana se unko bi obetena okumase but me nkobum na so ayo oti no etnimpi frame me kasen ayo o sandi mi pesi temeti ejana on petano hono katno oti sikana sana o sende 50 cedi wo de sede ehia o sese ya ne so o mesen ko dane odua na tipi na wo no so abebo odua tipi no ono nso hye kofi je du hye tipi hye eda tipi adamfo nso ba betena ne ba bia ono nso hye na tipi nso mesen ko dane odua na de na wonko a de dua na sesen sansa di hotel toilet ya no wa sorry fi ono nso bo odua ni bi on de gugu so ma o ti ono no ya wo san akọ ne nchen enti wonyemu abosumi nai kofi jedu na nkasa a wo sie ye ni nyinsan no wagugu so da ambasan me koye no o pomchen e person to na mi da se kan to na manda atie for again no kama o abaya kama ibi na aye bibia ma bibia aye bibia na nkanya sanka bibi betumi aye bibia ba bibia ba aye mitwa me ho aba apomodin mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plus Mox Hepa Plus mixture etutu malaria na se kura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture anya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kura na ebeye wo nwanwa mo eduro ye magenua wa bi ebusua pomodin hu hia me yie esne bibia enti me manom pafie ha she wo ye Hepa Plus husband 1029Fm ye de wa Hepa Plus husband and ye won so wo ye Hepa Plus wife na abo no Hepa Plus mixer magie duro di pa Pavi Plus Mox ena Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada wo ni fie du mienu nka ho o pharmacy na heba shop etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG edweden krato ya. Mira. Yes, my dear. Ena dear. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na ɛdeɛ bɛ paa na mede sie wɔ. Wode biribi sie me daa. Oh, me. Ada minim. Deɛ mede sie wɔ ane sɛ, makɔtɔ Dawood 3 sister capsules. Ya ama nomo ama kane sisi a na mentimi nyina me naso no. Ɛsɛ metimi yateɛ nyinaa. Efiri na ekura yi. Me ma Dawood 3 sister capsules. Ɛmpa me ho da. Ayem sisi mu adwuma ɛna atumi sɛ sabro so ama me. Na akɔso ya wonim sɛ ɛma ɛne mɛma nyinaa timi no mpio. Na ɛnyɛ Dawood fo yi a na yɛ Dawood ointment yi. Wɔn a na yɛ. Sɛ nansan a na wo complain waposo. Wo sisi ɛne adeɛ yi. Ebi na me de twitwi ya. Wo ti si ye yo. Sɛ wo de Dawood ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules ne ka ho dia. Oh, na yɛ twi na memene. We di twi na memene. Ai twi na memene. What be bia so free sɛ require mu. Enuom yenu ɛnyɛ na ɛwɔ pharmacies ɛne chemical shops dodo na mu. Hyɛ no so sɛ aduro yi nyɛ ma apemfo abatan a wɔn ma wɔn manufoɔ ne obi a onya mfinhyia dumienu. Bibia ne afrɛ
frɛ 0244 886437 and 020 168 1717. FDA agye adwadie nkratoɔ yi atum. Obi benya wa na free yade na apomuden so yensire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule and selenium and wasum dia go future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkoso hwe setimi sanyare wa be se wo hane akire asichire yade mojabroso kokram ahotutuo o de epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke na de na pos wa Future Life Smart Food bebo afei de aye abusuan chemfa Maltabella sogum wom enti a regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic area no so boa wani a enya sichire yade sickle cell typhoid asthma branche ne maba wa ekwa gym mompe high protein no binto oba bia opese ne yefunu ye flash no wunya smart fiber any zero smart food a Future Life Smart Food diabani ya Bolivia Enterprise na kofa nuani ye ba omanyi mu encrying wani Ghana Telecom University ni your opposite Kumase woben sofoline alignment ena tema ubenya biato Evergreen Supermarket fre 0246 010150 0242 878090 Future Life Smart Food about that ho ban Owura bra dabia Sanopo, Erio, Enumero, Mehu wo mifia hebia, na ukura gallons gu kon hu bebunsuo. Efi kama awutimu, enti upesa o kyerɛ me sɛ wontu nsuo wom. Yaw Asante, mama nie. Emprensa sunie na metu die yi bi. Nenso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi onomo ane tu yo emfiduduo nie minya wo hawo bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no hawo bia beba obo ho no obesiesie nso ama wo kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free se wonfidi kama wode adwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahojoda aban ukosunyane tachiman ne doma ɛho nyina wo behu won ahojoda aban he bi kohosisie we di oponko pedentem de je won number se ka ho 0244299520 and 0266432210 sawa kire mi Volta Drill Limited mi problem na solve Hey, Akra, what did you feel to do? Aden. Nansay, in Sokwaduan ya dabroso. Nanin na bomu, a sofomana pai, sofomana pass. Hey, bra, Asem na wakano, nani secret anything. Hey, T, Sister Marco kofa bae. Ono ani akofa Sister Spices dia bagwaso. Spices awudu obi a Sister dia bagwaso. Onani mahuntasem yo. Se wo feel ya ponchia. Good flavor. Sa wo pasa your fish nkwane a. Fish flavor. Sa akukọ nso no bari a. Chicken flavor. Na sa wo pasa your stew a. Stew flavor. Wo kono do beef a. Beef flavor. Sa wo panu dudu atu atona. Ana sa wo pebetema. Enu an so bako adum pampaso. PZ Roma Hair Sorry Market. Otec 1029Fm Market. Enkran so CMB ana Okanshi ubenya bi wo ho. Frɛ yɛn ɛwɔ 0243535025 ana 0279140940. FDA aje adwadie nkratwe atum adepawre nie krom ha de wonkwa na woni ma depa no piao unim entwam me di product fufuo bi aba se unya bi a woni haw adepa hene no ani eyampa eye simple plus so wo phone accessories be to batteries original phone protectors headsets chargers hands free any phone accessory bia so wunya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition TV solar fan ana electric fan blenders CCTV cameras any electrical appliances bia choose simple plus Samikan se krom ha de woni ade pa hene no se me mochira kwantam na me ho preme kumase ha de adehyeman ye ne Dr. Caesar ene di animhwe afei kejetia ye ne G2 edi animhwe ye number nie 0244590374 and 0241709636 choose simple plus eno ne papa
wofa na sɛ brɛ kwasi sika wɔde mani frɛ brokyɛ nyinaa wɔde fa sɛkyɛduma se wura bank ɛhɔ na megye me Western Union sika nyinaa ɛfa sɛkyɛduma se wura bank wɔn te bank in 1980 wɔn adwuma pɛnti wɔn atrɛ wɔn nkwabaa mu wɔn anya branches maako ɛnwɔtwe ɛna wɔn anya ɛyɛ 3 mobilization centers ɛnso so aka ɛho dwumadi a banks edi bia no sɛkyɛduma se wura bank wɔn di mu akotene ɛyie na wɔn nnwuma pa wɔn ɛyɛ no ebi enie wɔn gu so ɛtɔn shells no na share bia yɛ 10 pesos wɔn yɛ current account savings account susu account child account fixed deposit Western Union money transfer mobile money transfers interbank transfers USSD Momo from wallet to account and account to wallet Ghana Pay ɛna afei yi swish wɔn ɛyɛ bi ɛwɔ wɔn akakyɛ Saudi sika to sɛkyɛduma so Royal Bank branch bia wobɛtuma yi no wɔn branch bia oh saa ɛne ɛmɛ nso mehia bosi a mede bɛkyerɛ m'adwuma mu na kɔmbɛn na mɛfa so a mɛsa bɛka bie wɔn ma salary workers loan public and private nyinaa commercial loans agric loans and a funeral loan wɔn ma smart loans na no deɛ yɛde ba abayɛ adwumayɛfo a wɔn gye wɔn akatua ɛfa controller and accountant general sɛkyɛduma se wura bank mani agye wɔn hyehyɛ no ho paa na mehu wɔn akyi akwan wɔ wɔn headquarters no wɔ sɛkyɛduma se wɔn bɛn edwa no edwira nso wɔn wɔ main station wɔn bɛn GP RTU abrosa no Kumasi Kenya ase wɔn ne Methodist asafo no ɛna edi nhwɛ ne mu Anwuraga onion market no wɔn bɛn no pɛpɛɛpɛ aboabo wɔn wɔ asoase kwa no so hɔ a post office no akyi pɛɛ tafo wɔn wɔ club 600 Dr. Amuzu Johnson wɔn wɔ Bompata wɔn bɛn Boss FM ɛwɔ Edum Kumasi ɛnyina so wɔn ne nursing training college no ɛna edi nhwɛ animu Asante Mampɔn municipal ɛdidwai wɔn bɛn health center no Chechire afidja kwa abre wɔn bɛn police station no ɛno nti sɛ yɛ afrɛfrɛ 05016827737 ana 0501617924 Seche Dumasu Rural Bank PLC, the bank with the vision. Yeah. Yes, which cola? Bigo Cola, of course. Everybody take a sip, make you feel the variety. Bigo, refreshing and exciting, yeah, we love Bigo. For the party, Agbonaya, Bigo Naya Pay, Bojiemo Banuaya, Bigo Nami Fili, Olanana cocktail, Apunana coconut, lemon lime strawberry, tamarind grape orange, yeah, Bigo. Take a sip and feel the vibes, yo, yeah, Bigo. Big on taste and big on refreshment, yeah, Bigo. Take a sip and feel the vibes, yo, yeah, Bigo. Big on taste and big on refreshment, yeah, Bigo. Big on taste, refresh your vibes. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Okay, arafo yadamwasi obru yakoya yasan babio aha ye 102.9 aha eye Otec Asem Beba Dabi dwumadie no asogu so awutie ena wiei o hweye eya no aka ya hyene nso said Dawood Herbal Hospital ena wiei enso tayachi na Dr. Dawood to nsafrew se onipania yade ya mentna ho emma yade mfa wunti nananom nsiedo wada mebru keka wo ho na woni Dr. Dawood emumpunimpu ewo Dawood Herbal Hospital na yade biara abekọ abu ewo nipadua ne so no ebekọ amonu ahoto ena wiei obidie ye stroke enodua yade obidie ye sikyire yade anamu jabroso atena ne ho ache na wodi akini anu ye ma onuyei emoabamu muwate oni Dr. Dawood mumpudimpu mu amode ye hepatitis B anenemu yade bi no akote a wakoa enko se wode ye yefunu mukroi ana baabi a ulcer no atɔ ewo nipadua no mu bia no unya ba Dawood Herbal Hospital ahoto beba mu amu prostate mu kokoram ana mu prostate no aye kese enti wo dwonso a wo bre obi die sebe akwa akoye bibia wo ho yesi ye de rubber kra akwa akotum wo de bra Dawood Herbal Hospital papa ne de na duru beka ho se wo ye oba na wo pa wo na wo de anamo awo ne ma mesre obra na ebepa ho ama wo nso atumi awo ena se wo ye bema na wo bema ne da fom bem
wo ye ne hwe na se nye yi a eno nso bra ho na papa ne be ma na pagya ma wo de fa bro de se kan kan wo nso de no aye koko etetew ejiso krapa is the location Dania enkane na Metro FM ni wo no saa dan no amu na Dawood Herbal Hospital asoye ne wa dwumadia kese ekoso Mr. Obefred Dr. Dawood ne number no enie Fred ya wonti ase no one papa ne nkasa no omo a wate 0244 88 6437 0244 88 6437 and 020 168 1717 winya fresh ahoma we ya we Dr. Dawood no ankasa beje so na dia wonti ase bia no oni wakasa and the Volta Drill Limited ensu tunsuo and na we ye kan akwanya no aba ne e dia mawo se nyansuo ni nsuo ni nsupa mesrew enya sa wote da ase bra wa bia na wo ma akora so yetu nsuo antinu afre no bra betu nsuo ma me da bi nkwankyefo no wo mo moawo pe wono mo a enimu nsuo ni tu preko na ye Volta Drill foi enimu nsuo ni tu se wo frɛ wono mo a ono mo wa nimdifo 1 ene ono mo wo mfidi a ye de ye adwuma no 2 enti oba be site ho onfa ho se ho ya buom ho ya nwiem ho ya from se ne ho ne tie bia no odi mfidie ni nya banko a ba bia nsuo ne hye wa asase na se bia no obetwe no odi amawo Volta Drill Limited enkrofo na adwuma hote so wa man kwanchenfo e bia betu na se problem abamu a frɛ wonom no mesiesie nsomfa mawo e ba se blowing a oye pump insulation a oye pump service any problem aba wunsuo ne no ni nyina obeye ne kama no de amawo wo main office ne wa ahodo da aban o bi osunyane tachiman ne doma enti wo de wo ba bia de hiansa wo Ghana ha ba bia wo fie ne wo wasase ne wo mantam bia wo bia no unyane Volta Drill for kasa o de mfidie ne beduru ho no akotu nsuo de amawo wo numbers eye 0244 299 520 0244 299 520 and 0266 43 2210 unya fresa homa we ya Volta Drill for yenia ye beje so ye no be kasa ne a kire nsem nso de amawo na wie the fearsome 3 Hepa plus Pavi Plasmos the fearsome 3 sa fearsome 3 nua Ebenage Herbal for na edinrei aba na sa fearsome 3 durumwa eba ye ensenkyerene eni anwanwadwuma sa nuei ye no ebra adwen ne ntiase so onipei general well-being hu adwuma na Hepa plus Pavi Plasmos enti wutie mi akwanya no aba maune sa obeka ho ensuo ye wo bia eduro ye wo bia nsuo ene ye wo bia nso to paye wunya eduro bi na se ononom a ema well being ni gina yie enti obi wo ho a well being ni nyina yie enti stroke yade abona to form asikyire yade bi nie mojabroso bi nie enti ni mu asisi enti to de bia na nipadua na woso typhoid bi nie atenka atekọ waye mrempam infections bi na hawo woni padua mu ya wo ya mesrewo dwene well being ne humani nyina yie ne gina yie a de aka nyina ye benefit ya benya ejina yie a ebe correct nioma ya yade edu so atrentwie no entumi mabio the fearsome 3 Hepa plus Pavi Plasmos unyanya sa duro yie a wawie ya number ni ewura ba bi etoni eduro bia ubenya bi ya number ni ye 0542 77 8572 and 059 13 67 898 and Dr. Ebenezer Ajimai, the founder of Ebenage Herbal. A very good afternoon to you. And the CEO of Ebenage Herbal, Madam, on behalf of Asem Beba Dabi team, I say a very big thank you to you. God bless you. See you. And now I would dear Munchi
enkoma udi de Christabel oba pa Christabel ejeso na owo enedai Chris wanya afeko edi aka onfie ho na your own Dr. Bismarck ya owo Faith Homeopathic Clinic osi ene eye wa wodai osire nyankopon ni hira nyankopon na ho bambo nyankopon ni yinkyere se nkoso anka ho na enye okese. God bless you very much Christabel as you celebrate your birthday today. Happy birthday to you. Afei Fati Idris owo Bremai West ene Fati wenya afeko edi aka onfie ho na Mustafa Said ye owo Bremai abusuakruwa osi ene ye wawo dai Fati osire nyankopon na ho bambo ala onka ho na ontutu wanamo enso mfansie. Happy birthday to you Fati. God bless you. Sanso na Nanajwa Vera atonsu ena wo adwa ene you are +1 when you afeko e dia ka ho mfie ho wa last GH ye wo Otec FM ha sa adwa ene ye wa wo dai osire nyankopon ni nsem nhira ene na ho bambo se ntoso. Happy birthday to you Nanajwa Vera from your own Walasti of Otec FM. Nyankopon nhira ene wie ma beja fo wa ha memma onum nsemisa kwanya mienu tutu na ababa wei webisa no na omo a monitor ye country be so kra na no omo wo Ireland yanya ne ntie se mo monitor ye wo ho ma send message kra de aba Ireland fo na wie mutie ye nyina no very good afternoon to you. Or say ya bade mu hapa ye tie mo na Krobea mesrew awura no our challenges kakra mentally inti yenhunu kwan ye befa so a ye de beboa no Prince J, that is your WhatsApp name, Prince J of Ireland. A very good afternoon to you. Sa anso na me ankasa me papa ene maade nyina papa CDK amankwa papa ewie mechiao osi akra nyabotre na baya no bibi kakra nyankopon tonkoso a osoroboafo omomo ho ban na omoamo papa CDK ewie ya chiachiao afemia menua ba Edna efri ye onsu wo UK mu osi akra Krobea mu ogidie sam ho ye na yi abaya no busane mame ya so ko minuanom ma ibi ho okọ minuanom ma ibi ho se ho nso kra de ya se kokoto mu se radio presenter na yampa die ema ya se ho kra ho frɛ pa akyɛw die ana se die se won san hwɛ ne bai die so ka so we die ni eze say die se aso the letter abra kora ise obeje ne ba free social for we die but wonye ye program ibi onye ye ibi oye ibi die onyobi se wo ye ibi no wan hwe ya nsem ye ibi fa so so boss mi na no the presenter no kra wo kan ye no kra na ye me onye ye ibi enti ehonso de enso eno no enti afia zania na hubusa me no me medinki aka akere mu dada se me ye benkora me dam enti de ma no behwa wontumi no sebe koye nua be ma ne ho ondi oye jata jata so mu a de baby asumdwe beba enti me nua ma ni nyina me chia me nua ma ni nyina me chia mu nyina awura ben wanim why say dia odi asem abadabi oba dia mama otu nsemisa akwanya bisa akra osa hini CDK amankwa apam aka bi de na je se e wo se yeboa no kenya sa dia
nkemani ko wui enkan kokwa josuofo no mpamo ade no wo nyina so on sorry ko ayite powers ne nkrofo ho de wo mso we nkwa yamani ko naga wo mgo nanzo sika kan bi die e twena no wo fo mo a enye yi ebeye ni a yebetumi awra usi so mema dodo sen na o ne wo mo ada obeka impo dodo sen kasagu ade no mpan menina no mo mienu na ono ko de odi one na anwo da odi one wo da ya wone wa anwo na meka o mo so mo yese ko na break me pay de obusa do wonte ase o se mema dodo sen ene ne wa dada Kumbo asene yankai. Aha, so it's ye nyame yensa na na o ma wo. Aha. Ena de one ne nyimu ika ho nan. Ena de ahin bio. Obwa. Wa kan kra. Wa kan kra. Na wo ye trofosa. Nya no kra. Ye tobo ma memo ano toilet mic ka ho. Ye o de ma nan kenkan na mako baako. Sesi a benya 4. We se one mema miensa ena awo 4 meboa 83 no. Ena de one na nyim sisi aka ho 4 toilet mine de ote asore ne toilet na no 5 TP 6 wa fa bi ka ho na de ahin bio de na obehye dem ho no na udware ase de ante no so ka se 4 sisi a benya 6 won pese obeka ho wan ka aduane ye dane na ne o obi o twa nkontompo bia wo dane duane na ne enti woni nipa woni mema say dodo say na ada wo ankaka say sesipe na akura wo de no bra wanim ese wo sesipe minsu minya 6 de say de onim de waji atumu no de onim de onu onim de onim onim wo de na na waji atumu wo bapani no wo no na wo vie say This is see how bad was say. Pano I do over 9. Over 9. And 9 plus 17. Also over 29 years. 29. Who's the wasama okay oboa? Kwa o ma se na amfa o. Obo to aso yem fa ni sa. O last question. Yem fa ni sa. O ma me no papa etiase. Me ma me daddy papa o. O free mu ache. Ti o ma minim dia wo komu. Mashan onim. Onim say ya bodua. But me me fena na de o ma fena ka. O ma minim say ya bodua. O na na de onim say ya bodua. Onim say okofa ba ma na chi ne de bodua. Aja ka ave. Na me na se ada. Twede bi wo first part from we kofie kowu. E de bo na koku. We nche abusuafo nyina. System bacho uko school duru kaka. Kasa gwele. Mi ye tie. Hey, mom zema no. Mi ye JHS. Ni wakobi. Na mbo mi zema mani. Yem fa ni sa. Bacho sisi a o ma no o mu nyina mo we. Mi enu wa me mama, e chof mama na mi enu ba ko we sinu ba ko ye kurum ho. Ba ko en esirim. Na ba ko we. Ye kurum e pro ha ko. Ofri bo en. Bentinchira. Hey say. Na ofri. Ada onye no na. Dia asem na okay. O be so twani di free bunu mu a. Kami hina free. Na o de na kwen. Kami de kwada se. Adem boninti uni ahoto. O be so be attack ye o. So be di na se ka be di se me ma na. O be nya asem o. Oh. Na se ka be. Wa unim se beef wo o dada. O se ko fa sa asem edi aba o be nya asem o. Isa osoro. Aha. Me ba to se o ma no ha na hwe o. Kasa guade ni. Ba to chef mama. So for mama ye hwan. Mama chef mama. O na atitu. Ana ba ko wo kurum bono. Ono hwan ho do wo. Ono papa. O wo de papa ho. E na de adi ko sirim ne nso. Ono nso wo ne papa ho. Na ho. Be ma ne maame. Me ba che o se wo use phone. Da e twato a no mani nyina kasa ye da be. Ba ko de ya me na ba ma na maame na. Me se da e twato a wo ne nkura nyina kasa ye da be. Sunday na me no kasa. Sunday.
deɛ wo na chi no wo say over 10 months. Oh, say 10 months. Unya 1 year kra. 12 months. Wo boa. So ye calculation aba ba ye free ani nkwote free. Oh, jai ya chew. Me wo kasa me bogu ho pepepe. Se enyim ya wonyim ye wo say. 4 akura ketwa no wo ne hye ntumam na de ne call be ma nchen wo asen da man ho. Omwa ne ketekete e hye ntumam na de ne call ye. Edana o dia akura ne ko asen da man no. Ho ne ma ka sika. Oh, last question. Kasa buwe. Kofi Jedu. On the Sunday niska. O Sunday o say. That's what could ye dear. And they carry out bo share. We free chop. Oh, bad no ma uska. But I need to and to cover me to Nina and Mammy come to buy. Engine room. Well, can't dear overcome a man now in dear mayor. I wanted the obewo. Uncle Pom, why, cause you see, I buy 1 year to see our family supplier or woman busia. You see, our about 5 no. And I send you a tea. Kitty cry or 10 months so, and 1 year 4 months. You say, when you win so na me family no matna ho ache o my mistake. Nka we match na kwhye ne implant kama. Ka hye ne ho ene so wo wewe kra wonyem. Oh, come we ya wonya family plan. Mukoye bi na mate tumi. Na mate mukoye ate amute say awatiano. Okoye no nso bi. And so still wonyem mo. Na nchim. Angel no antimi ni nyina achi wo fa ho nyemoy na ne wo mo ye yi am wo mo hya yi condom bra wanim wo mo hya unim ade kra fra no ompe condom ompe emema ne so ompe ade na ene ya so wonhye ma ade man so de wo ho sanka wo kɔ drug store o metumi ama wo ma ade na ya wo nkope bi ntonhye na ene ade na wonnya wo ho se ne ekɔ no wonfa ahoma mema bia bi wo be ya adwuma na ene nkakra benya ade ahwe wo ma ade na wonwene saa dia aya asem o adwendwen na aba wote hɔ a ɛya ho sɔre sɛ unya bɛma on ne bɛyɛ bibi on ne bɛyɛ bibi wobɛtumi atena bɛ afe wabra bɛma ne on ada ndiye wontumi wobɛpene engine room nana mo bia nsene pe se mesra mo afidie iso me de embago to felicity aboaje wa ne pese so efri na ekọ mesra mo se si a wonyem mo otonsuo nso mo bia nhia ne nsene pe mesra mo obi obese ope bia be ka kire wate ko se ya ka no obeba o pe bibi atwini ba bi wa ma o beba afidie na yi no ma afidie ni nsa ni nwie ubehu toilet man kura de na akɔhye toilet corner de kɔ na o engine room mesraw sese de hia ne ye asen da man Kofi Jedu ani TP ya we loading boy wo ozo loading boy we swame House of Faith ho so am House of Faith ho omu ne hia wo mo so omu meda ne ge idua akose ada we cheti for da ya sume ye hia asem na asese sa obende ono osiri di ozo osiri bi o dio aye fa bi yesere yasa utikura bete dio adwene no ofom nana ye ne be ma na owo Eastern region Kofi
asen central asen mu Kofi Jedu asen da amai ye ne no me frɛ no na o kyerɛ sɛ me kyerɛ no Otec na o sɛ da bi wrong line enye ono a na me frɛ no bi na me sɛ enye ono a na hwan na ne phone ni o sɛ de waka no woni ma wura yi nso wi ni no nti ma me frɛ na kuma na o de ne number ma ye frɛ na Rama frɛ no o sɛ jamani nua no abodam Kofi Jedu sister no Kofi Jedu ni mabaya yi mo a ne baketo ade ne beda ne nchen ema one ne ye ya ba omo nim se ebia ne ba ne akwala no kra ti akiri no awrai beka so onyem na Kofi Jedu no ne de ntokwa na obo ne dua enti omo ka kire ne se ona ne dua no na ne dua no ono afa nto a wase so one be ma bi ada Nyankopɔn be di na asama ama no nti ono de wa amfa nsuo ni ade a moni dua na emom ogitum ama omo de ato nanim gay de abeto nanim se wonne ne nua ne nanyem no omunim se wonne ne nua no so nanyem ana awrai sa ne mema foforo de radida eno na ama ne nua no wi ni no ne buafu nti obo opesika ma awrai sa omra na omefa ne nana ne maame mra na emra sen ho na omo ne nua ne mekasa na ne onye na ntenase na onhwe no na we adwen no aye yi kakra nti eno na ama ne nua na fa ho a ode na be hye de ho a wo we no enti obesre sa abedi ya hai o maami ni ho o maami bo bebo na mane na de ombe ya fa ho no o maye na animu ya o ma hu de ombe ye so kan ye ne asu yo ye dana se no se ni nua pa na ye no kra we dance ni se ewrei enyem na wonyem no o de ato na ni ma mo de ya che ni nua ma ni nua agi atum se nyi se ni ye ne ba ti mi wie na mi frɛ TP Lodi mai be frɛ no ono ye wonim na me se wenya nsimhunu na odi no ko ahwe ye obenya asem na o se wate enokure wo mu ni se wabodua de dua na oboye no de ma ne ba ye ni woni awura ina te ho ai wonim se ye ne ge ana okofa ba ma bi boy bi nso dan to omo so ba ma ne sa be fa no de na ko share ne dem ana o de kro no to no se wasa wi ana 3 million ho no ana obo awura idua Nyankopɔn ya aduma kire obeba na de ho na esese ye no efiri ho no obeba me aye na asomdua ba na ya frɛ be ma no so account o ka so obeba kire na me so okay ene o how bi eni ekiri nti ekire nyambo ana nti wo de be ma na osan akɔ wiwe ne be ka ho bi na bi on ne oba na ono no be me number afre no okay for ono ne side no se woni ne ka bom e de kro no to no so ma obo ne dua na right there no ye nti gay we call sa boy ne nso dem boy ne ko chi we ko hye ko lock no okokan ne kokon ya wa okochi we ko we no woni dem woni ekohye ne dem a amamo we no mo de kro no beto no so no eno na ema ono so bodua wo ho tete no nti sa aba ne sa na bedi ha on passem Yankopon ya aduma kira obeba ne awura ya hia na de esese ye no ya ma asomdua ba na de akusini no moni adwuma engine room pam cho jataba mi anam de engine room na kanide ne ho abaya me bra yo boy no TP nipa no ono nso ni fie wo TP mu area ho a ni fie bravo ni etwimem etane community te ono muna yetuma na opa ho enti TP no ono ne dan ne kura ye dam to dan a ye nsi nwie enum no ote ti ho no ode wo ko ye no sa dan no TP na damfo ne nso wo bi wo ho no ne dan we no ese ono muna ye tumentu no ante TP adamfo no ono wote hen me pe atete no hen no ode wo ko hye no and me try we try no ote eden no o shini mi na TP pa no tan pe man de otametu no obehye akire hobi ma behye hobi obehye wo ho mbatu ma behye mo hobi wono ware mbetete no ho na boy ni bodua no ntika no kore na kina wo ba no yehunu ba bi aye da ne dua na fa me metwa ntro me ma sesi are o ka kire ese 4 wo koti bi afrim miwa ebi kura ebo wo nko an ne wo utrim enti dua ba asem no yemfa bi nsie se wore ya kama yenhu eno ho na TP ni bodua no na no kwa na
me se nyenkyeremu ware akama yentie na yenhunu baabi a yɛda ne dua nafa ware but I cannot no corner no time. Hey. Baako asa pie. Krobea na de wahia o. Asem no esi wie ye no. Atipi ni nso bo ni dua no. Enu achi no. Ena na damfo ne nso kɔwe. Enu nso ɔde kɔ he. Ebe dua no. Why them edan bem? Dana. Tipi dan mu. Dana etu dana try no ornamental. Ho de ese mpansi ho. Box papers no. Enu bi so no ofa o. Aboajewa. We dia wagu aboajewa fo anim asepa no. Say na tipi adam fo ne nso are. Wo mpese obesa aka no kre. Sesi amanya say. Ye ni enya 8. Minunu bi nka ho ana ayemfa ne za. Osi ama minunu biem. Ya na dia me se me pe no machia o machia etiefo na Asasu Heba Center ya so fa samwa ene da Asasu Heba Center no anuanom ne adofo me se mo se Asasu Heba Center fo we duru na wie se we be ma na wutie me na sebe yade bi daw so a wo de anante a anu ya ma yade a din na wo de kɔ baabi a yentumi nsa ebi a wo de ne ye namu yade bi wo de ne ye kokoram yade cancer bi ana wo de ne ye hernia wanya kidney mu hawo ana wo paawo wanya asikyire yade yi bi na de anante a ho tontumi mma mesremo Asasu Herbal Center sofo asamwa ne da no papa ne waduro ode naduro bekawo amwanyu ahoto Asasu Herbal Center fo na di kubi herbal powder no aba eje tuato kubi herbal powder no eye adura eye powder na wode wunya ukube nsuo bi usebigum na wakanum anom ensuo de dadi bi usebigum na wakanum anom sa woye ne sa nokre me se wo se bema eweye mema de sa woye obi a bema na twekɔ efiri ebi a waye mre pa wo mpam enu nso fridi free we ya 2 minutes ya na wo bo enu nso fridi free once kubi heba powder de be ko ni padua di mo no ba ejinam wa wo be hu se wo fidi wo ba o take femfia ha o hwehwe Asem Beba Dabi fo a wo benya Asasu kubi heba powder de bi okoposa heba misty heba blazer require ni nyina wo murum ubenya bi okọ Colinac any Freddie Mense wo Ashtown ubenya bi okọ Fata drugstore wabu akwakofodia station ho nso ubenya bi ene o Fata drugstore ba ko nso wo mfensi adankwa a midme Roma asore no ubenya bi se wo kota fo pankro no top amazing ho a nso ubenya bi okọ smart ba ho wo boase a ebi wo ho fodwo heba eno nso ewa Asante bekwai ubenya bi wo ho doctor na ankasa nso number nie bibinie na wonte ase afre no 0244 166 602 0244 166 602 and 0243 505 775 unya fresa homa we ya kubi heba powder no Asasu Heba Center for adrui wunya bia wawie ana wo be frɛ na wo yade bi edaw so no tafo 4 miles ma 4 station na chi ho no woni Asasu Heba Center for ahia na woni aboa wo and a simple plus phone accessories wo pe phone accessories they ye the trusted brand simple plus there no and now we ya me ne wo kasa ye kasa say wo pe phone charger say ye Android there Samsung de ana iPhone chargers
ɛyɛ atɔ simple plus deɛ ni bi ɛno ne papa sɛ wɔpɛ power bank wɔpɛ phone batteries anaa wɔpɛ hands free earpiece bluetooth earpiece neck bluetooth ɛne headset a ne nyinaa no sɛ wonya simple plus deɛ ni bi anokorɛ mese wo sɛ wawie kyerɛ sɛ simple plus nneɔma no ɛyɛ papa ɔno a na ahyɛ da kuru kra firi wɔ man mu akɔ China ne wɔn mu akɔ tena se aka kyerɛ sɛ ade pa no wɔpɛ enti wɔn mu ahyɛ da yɛ simple plus brand di papa no korɛ yɛntwa ntoro wom ya wonya bi na sɛ wo use ma wo phone na ɛboa wo phone no sɛ wo pɛ phone covers iPod no protectors phone accessory bi a yɛ kama dwene simple plus aso yɛ ho na bra aha yɛtu nneɔma no bitɔn aha yɛtɔ ne nkronko nso ɛde yɛ ne yɛ personal nneɔma sɛ wo ba kagetia baabi ɛnkane na toilet ne wɔ no a kagetia masalachi ne nkyɛn hɔ no aseɛ hɔ no simple plus aso yɛ kɛseɛ baako hɔ ɛna sɛ wogina kagetia Dubai animu hɔ a baabi a wogina wotumi twam ba de hyeman market no aha abrosane ani kagetia Dubai gate 2 no ɛyɛ opposite edi animhwɛ no fobla first floor hɔ simple plus aso yɛ baako nso ha yɛ number ne yɛgye frɛ yɛn deɛ wonte aseɛ na ne yɛn kasa ɛyɛ 0244 59 0374 ɛna 0241 709636 ya Bolivia Enterprise for yɛnso ne yɛde future life smart foods no yɛde aba mepa kyɛw sɛ aduane wei ɛyɛ aduane aduro vitamins ni minerals aduonu mmiɛnsa na ɛwɔ yɛaduane mu amino acids edu nkono omega 3 inulin selenium energy protein fiber ahyɛ aduane wei mu ma tonchom enti oni a wutie me yɛ kan akwanya no aba ma wo nese wo yade e ha wo no ne yɛbɛhyia wo sofo line kumase ha sofo line alignment multi home nhwani mu no na bɛkyerɛ wo yade ni mu kyerɛ yɛn na yɛma wo aduane a yɛduro ya wo bedi a ɛbɛboa wo nipadua na hoden ana wonti bibia ase afrɛ yɛn 0246 01 0150 ɛna 0242 87 8090 ɛnɛ sister spices ɛno ne yɛde yɛ aduane o yɛnkwan yɛabɔmu ana afrɔyɛ ɛyɛ sister spices ɛnɛ sister foods a ɔmode sister mackerel baayɛ ɛnra metɔ sister mackerel no kɛseɛ baako na menoa ma nwam ha na metwi me mako deɛ ya na me ma gye ne timi no ha na metena fom antena da ne table so kra metena fom na metu me sister mackerel kɛse pa ne baako na mi ye na me tete fra ya kama wo wo ya nwam a ya to sister mackerel ni bi na fa try ya kama sɛ oma na de sa sister spices yi abadwa so a de wo ye bia no sɛ ya ponkyenam na wo di ye nkwan ana waduane no a ye wo good flavor wo ho sɛ ye fish ya ye wo fish flavor ya akokɔ nam a ye wo chicken flavor o ye wo stew a fa stew flavor ene ye wo beef flavor ne nso bi wo ho entu ma sister spices ben wa wawie o kɔtɔ bisa wo ema ne ho akasa me pe sister spices de no eno na me pe nso wo pe bi atu aton na wo bekuma se adum pampa so ho a wo benya bi uko PZ Roman Health so amedwom ene bantema dwom ho nyina ye to bi enkran ko sie bi ni okan hia wo benya bi ye number ye 0243 53 5025 ena 0279 140 940 unya fresh ahoma we ya sister spices ye ne de aba ye beje so ye no be kasa ye beboa wo ama bibia nso aye kama e de ama wo ena wie da sibre imu plus capsules eno nso eye aduro mu aduro woye oba woye bema na wutie me a onua mesra wate mu apom din wu a wate koto da sibre imu plus capsules aduro ni bi da sibre imu plus capsules aduro no kona kotobi na wunya da sibre imu plus capsules yi na se wono nom a onua ema we immunity we immune system no ejina brane eyetopa yo wo de ebra Otec FM ha se ya na behwehwe jataba wo benya da sibre imu plus capsules ni bi afiri ho na se wono nom a eboa me mogya di afrusa ne ye woni padua ni mu ye aduro wi se wo ye obi a
tissues no ye woni padua no bia damage enti ama infections do so atrantwie saa ena se wo ye oba ana bema na sebe wuduru mpaso a waye mre ese nya mema nko na ye mre manzo tumi ye mre bi ni o man koye enketo defu ebi beji ukunu beto da sibre imu plus capsules ibi to bi ma ukunu na mu nyina mu mfa nhia be ma na ye de wati ase wontini mu twetwen enam wadwumaden bi a wo yenti eye ani no abre wo nante kakra ase wutu ahwe wachiri bramu to de bi a na wonsa ne wona aye utititi wunya da sibre imu plus capsules na se wono no mu a wawie aduro wei ha makani se yi pebito ene wo da sibre mixture na enamu yade ye yadefo emma ne mema mu tie me enamu yade ba wo so no wakwa che se ye gonowi a syphilis obi de white anioma bi yi ya na nani nye ho be ma wo dwonso atumi so ayase tumi tai na dwonso ne mpese beba bi wo ha bank tenkiti na se bia kam wunya da sibre mixture na so no mo a eyi sa ha oni free wo oba wo bu wonsa wote yaw pa wadronie ana wonsa buo no emaye wadronie wudware o unyare yo honam kekaw eze di afin na adi dwu ho wadronie da sibre mixture aduro na aduro ene ya da sibre blood tonic eno de emojaduro obi ho anakoma no ebo pim eye ni ne ma ya sabia ye kubo moja wa meka do so fie dodo peda sibre blood tonic da sibre blood tonic fama nipa no ana wuni koto na nonom wanimu aye hoya ni wanumu atumi nyina no ebe firi ho na siesie ye hu ebeka se eja kwa me nan said ye wa ye fe enso na da sibre blood tonic na show obagim wati ase oba Otec finfia hwehwe jataba obenya bi ana ye ne ayeto aduro no ye no manie eye 0535 01 0442 0535 01 0442 fresa no ma we si ya na woni da sibre imu plus capsules da sibre mixture da sibre blood tonic yen yaba no woni yen kasa na se cheduma si rural bank plc se sika krabia we enuanom boada san ma ne mema mutie musika se munyina yie no ni nyina ye wonom a ma wonom toto musika se maamo ese azanfo nso adoso ti amanfo sika nso hye mesrew wodi obodwa nkakra na wo ye no yakobia account ene de me hyewo bia nkunan me makwa kobie me de wo secheduma se rural bank plc Kenya ase abrosan ase hwa branch no makobie me de enti wo me bobo branch de ben wo nso wuram de enti a me kanfo secheduma se rural bank plc e de amawo ne se omo ye bank on ba ya che omo huni asem ene omo hwe sikasem so yie omo ntete basa secheduma se rural bank plc enti ubetumi abebi ordinary current account ubetumi abie corporate current account eno ye nte ohwe savings account susu de unya kakra na de bia to susu me bada achen no abie di ama oma no wode nkakra egum fixed deposit no interest rate ne ye kama money transfers ahodo ni nyina ye bi na wunim se wuni edi dwa na wokwa ho hiehie mu a ye be ma abesia ye be ma abesia na odi etiti ho wate ankra akuafo enka bomu kuoma kam ho abom abadwuma yefo mu nyina ye mamobesia odihie bi afrim o ye na ye wuniska woni edi dwanku ade be bo besia wo pe bia ware kra be ma obi na ade aye wate nipa nti na nipa wo sa na se cheduma sefo ye adwuma ye shares ni nso odwa so ba ko 10 pesos to free 100 cedis iko na abenya so mfaso se cheduma se branch no eben market no okwa adwura GPRTU dano GPRTU edana mu ne yewo Kenya ase me branch no station hwa Kenya ase station hwa ye be Kenya ase MB anwonaga ye wo jenedwom ho aboabo ye wo post office na chi asonwase kwan yi so tafo ye be crab 600 adum ye wo boss FM chi ho ena mozongo ye wo second station mesan ko bi account ba ko nso mozongo
mabie Kenya asi mesa akobie mo zongo ɛhɔ de niami nuaba adwo ayɛ gwanso wɔ hɔ mekɔ akobie ba akonso wɔ hɔ yɛwɔ anyinasu ɛhɔ yɛ mobilization center in the Adwase Chedumase municipal yɛwɔ baako Chechere in the Fija Kwabre North yɛwɔ baako Edi Dwan in the Mampong municipal yɛwɔ baako yɛ number ɛyɛ 050 168 2737 afei 050 161 7924 unya fresa homa we ya yebeboa me pacha uko YouTube ne so a VMD Big Mama osi please good afternoon please I need the number of Otec School of Journalism and Communication Studies I want to contact them monfa mo mama me why kwadwo mo reply mam VDM mama reply ne mama na M1 no ho okay Oba de achame akra okay sani aya ne de achina tipi beba on the oso mpene ho asem obeba kwafjedu de oso wono wonim ge kwafjedu no ye adwuma ben scam fo ni bia 149 149 so ye den scam sa area ho de ayo flower na I say sister ni o una wa chida I scientific area ho sanya ho so ye bi ana obi an boy ye yi de 149 de so so ye 149 mesim ya me wa tini na etaman na ede ye 149 now e ba chi a wudin se wo ne ye ba be chewo ye trezidi ne ba wudi Felicity aboajewa mekana kare to obi kana kare ani obi zu ehuna mane o ya sofo ebi no de we no me hunu bibi afa ho strategy ba ko abanso no omo frewa no ahyeda kyerɛkyerɛ me yɛ sɔfo sese me hu bibi afa ho enti wa wadwiri mu ɔha no me yɛ akwankyerɛ sei fɛ sei bra sese saa no bibi amanfo wo so ofra wa say sɔfo yima meboa sɔfo yima ni o oba de ani we de sɔfo yima nya yi papa anwe ani fa 2 minutes for 2 minutes now me mpesa me ka de mpesa me kan sɔfo yima we do twa wrong meet yɛn frɛni man so men kan yi mama ne nya ne de yɛn frɛni ma esa ko fidie we de twa wrong meet ɛna ɔkɔka kyerɛ we si yɛ frɛni sɔfo yima mi wa yɛn frɛni man so wɔsɛ ma na kwankyerɛ o ba bia mo te no ɛhɔ no ɔmo duro meboa kan go bi meboa why no kwe oba de account 1 minute aye o de wo media me na oba ma ye go ba bia o yo wa ma ja kwa me do 1 minute kwa o se ewi ase awo ya o awo ya se utra anye yie na akwa wo bibisi akwa bibisi na wo se maame no ma na ni kono ye nyai na se won ko bone bra won ko ne na won se ye wo se maame ne ma ni pen because won ko fa wo na wo de bra wo ye se na sa bra akwada 10 months wo na wo tete no ba ko so nam kwa so ba wo endi wo se wo ma wo ni kono ho na wo ben wo mo se be ya ontime ne nam basa anya sa dia se de be ya ni o se ya ebe wi ase no agya wo mako be se edu eni akiri nyame amoa so ko betuma akofa yade asa de aba because obi a wose mema ne se wo mpa yi a obi anso wi bie de omo ba bebrebe ye nim yade a ewo wo no mo ho utra anye yie ema no kra de se ye one nam ni namu a wo benyini nanso so utra anye yie ne se akofa yade ba ti bibi se na abusua no ma wo mo ni nko wo no mo efiri se ne so mema de wo benya fise mewa ni bebre se be obi nom kakra na ba nani so na ni ba bi sore na ope ba bi ewura onfa ho ne ba bi ekowura obi hwehwe kakra na se eniema sore ne nam niema ho a ope ize we a won so de bete ne ho ochia no a ode beye wo bisa ne se enti obetimi atena ho 1 year wo se be ma bia mese ne pede obetimi it means that be ma be se ne pede a akura enya dia obetimi because the cat 3 days ya mana wo kura ne se be ma se ne pa obewe no hwe de wo kan wakwa ha enu ya kwada wakwa yo enipa ne ho ye ne wakon de be nyina echi ade echi ya nurse ai room to aso pipes se wo enso akwete na we no bizo mo hu sefo
de say nipa foforo kra o kra no a we kra de kra ya tie mboni o bebire wo ho ayenteye enti mesra abusua no mo ni nko no ho e ma no nko ankenye hu e say we ati we eni enkwara no mo ne namu a aye de say anansema ebi wu ne bi nsuka konkonti ba e ma no ebi wu a ne bi ne namu a ne bi nyina be ya ponkyerene enti o mo ne namu a se ne etie bia no o mbenyini no okofa ya de enso de banso e enti akora me de ba bi a me pepa ye na abusuafo no se o mo ma wo mo ni nko no ho mate danse eburu onse me ma tre sande tre kra de kan ho ma so on be ye me man half and digital heba for grow fi heba tonic no ya na wapibianom menu aba ma kire se grow fi eduru wi no eduru ne ye pa eduru ne ye grow fi eduru wi me se doctor waye no oye eduru yi no ne dipa awo ho nanso enam se eduru wi bua ye nuanom ma especially omo e wo menstrual issues ntino omo friend Dr. Menses Mr. so your bapa na sese ya wonsabuo no e ma ye obi de ba ni tum obi nso de ba 1-2 days na twa obi de kra ba 1 day na twa obi nso de makra obi de ba babro so obi nso de ba ya ne ya koto grow fine wate koto grow fine oba be ma yire wo sa issue no a mentena hwachina bi be kwa kofa asemo aba to grow fine heba tonic ni bi na fama no ena afa mema ne ma mutie mi amre wa ne nkokora wonu mu ato awuntumi nidi ana sese ya woni padua no eya na ye titriti wona na wonse dura na dwa wuntumi nna wo sori ya no pa na wa ye mre nonum grow fine heba tonic eduro we wonyare mpo wona akasa wonyare o wonyare mpo na wononom a ema the necessary vitamins for good health and vitality wate tuti ho twa de baby ato aduro bia awuram na kasa me pe grow fine ye wakasi enam grow fine ushia no ato uba Otec front desk grow fine ubenya bi ye number ni jefre ye 0244 59 65 32 0244 59 65 32 na Fit Homeopathic Clinic edrori ketenkete fo no enron ketenkete fo no wo mu nimadwuma enron ketenkete fo no wo no mo bo adasa enron ketenkete fo no enei ensi wiye sa wo ko Fit kire se omu nimadwuma omu di mfidie free India ba na oba ye mfiti prekope mfedru nkan wo ye di nkan ye hwehwemu wo nipadua ni mu ye hunu wo haw adekode de bai o haw na hyase ansan ye de duro be kan wa ye de akan ye yenuro emu ho wo ba ya ye o sa hwehwemu ni nyina wie no ya check wo nipadua na ho odin mojadodo ewo mu no ansan ye twawunuro e de amawo Fit Homeopathic Clinic yana physiotherapy akuponcha ne massage kwa so oya obiara a wotie wo nipadua ni mu no ebegwane eye Fit Homeopathic Clinic ye be massage wo ye twe brofri nipadua ni detoxification enti mu asro ku yade ha mo muntiri mo twetwemo mo aye mrempam sikire yade ha mo arthritis ene sasabro wa wo ani ho hawo enemu yade bi hawo ana se typhoid ene ulcer ni nyina no Fit Homeopathic Clinic enron ketenkete no ye de be yew wadwuma ahenema kokoben ye wo ye be Jomas Company no 18 mu junction ne so ye number ye 0244 58 3859 and 0275 96 9414 na 3P garlic mixture nenso eyedura piwak natural petrio adwen wa sawa ka bibia masum sesia odi ma menwie 3P advert na me mebusa ge no petrio be ka bibi sesia onunu bia ka ho be eye 250 Mr. 3P garlic mixture dro we no se wunya bia natural garlic wo enti dro we na tumi bua me moja di afusane kama ewo nipadua ni mo no dro we wo ye obi a pressure ba bia enam no wo mpe o cholesterol wo soro wo immune system ne mfanshi ye to de bi kura no ahoho no enye duabo efi na ba nipadua ni mo na wunya 3P garlic mixture na wo no mo a wawie edro we wo ba misi ya ba kolona ke ba da ne ba ne ba bi eto no bi a be nya bi your number is 0248
928824 ɛna 020-100-0021 wonya frɛ saa ahoma wei a yɛbɛgye so yɛne wobɛkasa na yɛaboa wo abaya baabi a woda wo kwame antwi hɔ no hwan na ne twe mpena oboa onka no korɛ onka no korɛ ɛhɔ nko akora sisi apatuo ka wanya tre wɔ hɔ ɛdeɛ ɛyɛ kwame mama o half nana me da sia o kan yampa obo me mpa ma ntura se mu biem obo nana ma enche abusiafo na enche fitafo mo ya kire nyina nana me ba bia me hwa ne omo a abaya yewu a mo gye nkola no omo na omo ha akola yi na wanyi na enye wuo na akoda akroku o gye no na ka wo de na bata akola no ho no ko se wo gye na wo de na bata akola no ho a wo hwe akola no wo hwe we ka ho na mo wusa wo gye akola no nko ade a nipa ne timunya din misra efi ne ko ba timunya din why boati mo din wo se aje kwa me se boati be ma bia se pa se aje kwa me se mam timunya din kasa fa na nko na nte wo fra wa se bra aje kwa me se mam timunya din se timunya din why nyesa we ba se sia ye bo sa konye biem misra wati ni tufu se menua ba misra wa we nya to fomu asomdwe mu a obi a hia na o se pa o se me bla bi o Otec FM o se me mam timunya din ma fa ncheche biem why na abusiafo no mesro efia ekui ma me a ne bani no ontwe ne mata no ho ma ne nya ne ma ne nam abonten saa nye saa de beba no yen kankan no ebedi wa bi na wa 20 na hwan na yiga na yi hwan na be hwem this is year 29 enti mi fan so obewu we na ebi a okoteta no owu we wie na 4 months pepepe osanye ma by bi a be 30 no awo be 7 Go obewo pa. Enti abusiafo ma omani nko no na sabi oyampe bibi mfama ne nye na asomdwe mra. Medase. Na ene mi ankasa mede hye ko. Enkane na wo ye news editor ewo Betro FM. Ene ye wa woda. Udide honorable Krobea Asante. Enkane na wo ye assemblyman ewo bonwere ene ye wa woda kwayo Krobea wanya afeko e de aka onfie ho honorable ene ye wa woda yi yesre nyankopon ni nhira yesre na ho bambo ni yinkyire ne nkwa hosan so honorable enye okese sese wo ye communicator e de ma NDC enti wudi wa woda yi nyankopon nye okese wate no ntutu anamon emfansie. God bless you. Aduanom ya di dwadi na si abaya TP on the ball latest dua yi echina TP beba eduana osi eme eduana ukunu no nso ona ose so oye ukunu kofidedu enso ball wo no yese ne maame kwa afuom nti ne maame ne ba ne sister ne bebo na mane omo nso mfrɛ yen no omomra ne enkoda ne sa adua no na nya ho na se dua ne free utiri so wia ye kwa akoma weda aye pant ye dade pant ne ye de krado no ye kasima ne ye de ki na majataba ne ya pedi obetumi aba bebi open so unim dade pant pant ya obi antumi mie je se jataba ne yede safoa ne be ma no enti ono nko ana epesu obi a obetumi abi ope yenko yesa pant ne bi ma nya na ma kire we yede credo betum enti wuntumi nwro ope ompe o yede pemisi akura we wo mu ja na wo be wo no meko mempa be kwa mati anka omontane ma otomati One ntane ntu hofo na tena ho adofo mapon me di de Krobea na Yaw Asante nyankopon kan ye ho onka won so ho omwa yen na nsem we ba ye nim no omma yakukuduro ne ho nimde na yintumi mfanyi ano sabre jataba engine room hotel nka kwadwomo
ɛne ne nuanom nkaeɛ Amos Chei Akwasi ɛne Maradona nom nso boa yɛn ɛwɔ MCA hɔ afei ɛgya Kwame ɛnso ne ɔbɔ adeɛ kyea me mote wɔn ka ɛkyina tipi bɛba na tipi ba deɛ nti ɔbɔ awura edua no obɛkyiri mu amia nso yate meda mo ase eburu